Deɛ ɛno bɛba fam kakra, ɛna LP gas no, mframagya no, ɛno nso so ɛbɛba fam kakra. Na wɔn nyinaa no ɛyɛ report a aba na ɛnam oil marketing companies no wɔn mo sɛnea wɔn ahyehyɛ wɔn nneɛma pricing no, sɛnea wɔn ayɛyɛ no, ɛno ɛna nam so a ɛkɔba saa. Wɔkyerɛ sɛ ntomu yi a ɛreba no ɛyɛ ɔha mu nkyɛmu no hwee akyiripɔ no 44 7, nti ɛyɛ 0.47% a ɛbɛyɛ sɛ 2 cedis 80 pesewas ɛna ɛba abɛka ho per litre. Na diesel ɛne LP gas na anaasɛ LPG no deɛ, ɛno no bɛyɛ 0.29%. Na wei no ɛyɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ mixed pricing outlook ɛna ɛkeka bɔ mu ɛma ne ba saa. Nanso wɔn mo a filling station owners n'ahodoɔ, pumps ahodoɔ no bi kyerɛ sɛ wɔn deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wei no ɛwɔ nsunsuansoɔ biara. Ɛno nti ɛsɛ sɛ wɔn to so, ɛno nti nyɛ adeɛ a wɔn bɛto so. Ebi nso kyerɛ sɛ wɔn bɛto so nkakrakra. Drɔbafoɔ no bi ahyɛ ase ɛbɔ ntrɛnee sɛ wɔn ɛbɛto wɔn fu wɔn ahyɛntuadeɛ mu. Nanso ne nyinaa nkamfua no ɛ sɛ yɛkɔ akɔtɔ na sɛ wɔn a wɔn nso wɔn bɛtɔn ama yɛn no, wɔn nso wɔn nto so a, na nka esi dan ɛna drɔbafoɔ wɔn nso wɔn bɛto wɔn lɔre fɛ mu yi. Nanso wɔn nso reasons ne sɛ yɛatoto so nketenkete nketenkete, wɔn nto so. N'ano kura mpo a yɛtete soɔ sidi yi gyina ne nan so kakra no, wɔn mu hwan so kakra ma ɔmanfoɔ no ekɔ mu dwo wɔn. Ɛno nti saba si yɛde 1 cedi levy abɛto so na sɛ yɛsan apagya mu, ɛboɔ no san bɛkɔ soro bio di a, na wɔn ka bom saa na wɔn nso ato mu saa. Na ne nyinaa mu no, yɛne drɔbafoɔ no bi abɔ nkɔmɔ ama wɔn akyerɛ wɔn adwene sei. Na increments na ɛba no deɛ a yɛbɛtum, why yɛtea na wɔn kaa sɛ wɔn ate petrol so ni bɛyɛ yɛ yɛsɛ ate ɛdeɛn deɛ levy asa abɛto. Wokɔtɔ petrol a, sɛ metɔ petrol 200 cedis bi a, yɛte me 4 cedis 50 pesewas. Nti sɛ sɛ no wɔn de increment ba deɛ, ɛyɛ deɛ 1 litre biara, nti bɛfa sɛ 1 gallon no ɛyɛ yɛte me 4 cedis 50 pesewas. Nti sɛ wɔn saa de increment ba deɛ a, yɛdeɛ lɔre fare deɛ yɛbɛtum. Yɛ ha dropping ne yɛ yɛn mmɔ waawa, ɛnso dropping no wɔn ba na sɛ yɛdum ne yɛkɔ yɛgye 30 cedis a, wɔba a yɛbɛgye wɔ 35. Nti increment deɛ yɛbɛtum o. Nansan yɛn akora a wɔn te so yi, ɛhu sɛ wɔn atum nketenkete bɛyɛ two times anaa three times a, no deɛ wɔde to lɔre fare mu a ɛnyɛ yi. Wɔn adi nyansa kwan na wɔn de sisi adrawafoɔ paa afi sɛ nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ, wɔbɛkɔ no ɛnɛ wɔbɛkɔ ne ayi bi a wɔ 10 pesewas ne ayi afiri so, bɛkɔ bi a 2 cedis bi ayi afiri so ama wɔn nhyɛ da ntum kɛse ma ayɛ yɛto lɔre fare mu a ɛnyɛ yi. Nti ɛsɛ deɛ wɔn sɛ atom deɛ ayɛ nso yɛbɛto lɔre fare no paa. Aban no kwan bi so na adrabafoɔ wɔ mu yɛn deɛ nti a mɛka sɛ aban no mu aban bi a ɔbɛbɛ biara ɔne adrabafoɔ nkyɛ ne yie. Deɛ nti a ma mɛka saa ne sɛ wɔn mu no bɛtena so a, adrabafoɔ hɔ no mo pɛ sika de ɛfiri. Meanwhile no, wɔto petrol mu a, yɛnte yɛbɛhu ara sɛ yɛbɛkɔ filling station ne yɛato petrol. Wei yɛ drɔbafoɔ no bi wɔn nkɔmmɔ yɛ a wɔn ne amanebɔni ba ɔbɛɛdu ɛtwetweeɛ. Na asɛm yi ho nti, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛwura Paul Ofori, wɔno ɛyɛ head of research ɛde ma COPEC, mekyerɛ Chamber of Petroleum Consumers, yɛne no nkɔbɔ nkɔmmɔ ne yɛmusa no saa so wɔn nso before a yɛbɛbie saa pricing window wei no, na wɔn ahwɛ mu ahunu ehu sɛ ampa yɛbɛto so. Na sɛ ebi a wɔn kura mpo anhwɛ wɔn ahwehwɛ niwa no mu anhunu a, nea yɛateɛ nie, wɔn gye ne sɛn ɛdeɛn koraa na ɔmanfoɔ no nso ɛnka ɛmfa ɛmfa ho. Yɛrɛ mpakyɛ te mi ka a mɛmɔ akɔ abade ba Sɔmpa 106.5 FM so, Hot Bite. Me nua, me nso megye wo so na mekyia tiefoɔ na momfa nkyɛ me, me voice no manya cold kakra nti a na mode akyɛ me. Wei deɛ kafra ɛyɛ yɛbɛ manage ne saa. Mate, mate. Wiɛ. Yo. Na nea yɛateɛ nie sɛ diesel boɔ ne LP gas no deɛ, ne boɔ ne bɛkɔ fam kakra firi na ɛde kuro yɛ yi, nanso petrol deɛ ɛbɛkɔ soro kakra bɛyɛ sɛ ɔha mu kyekyɛmu no hwee akyiripɔ no 47, 0.47%. Nea edi kan no, COPECfoɔ, ansa na yɛbɛwura first pricing window mu ɛwɔ August yi mu no, na mo nso mo de kan hunu wei. Me nua, meda ase ebio. Ma menkyia wo ne atiefoɔ na ma mensi so nka sɛ petrol prices ɛnkɔ soro. Mesan ka no bio, petrol prices ɛnkɔ soro. Na nea nti a yɛka no saa ne sɛ yɛhwɛ international market, yɛhwɛ factors a ɛde ma prices ɛkɔ soro na emu biara ni hɔ a apagya ne ti a ɛsɛ sɛ ɔman yi mu ha wɔn nya reason biara a ɛsɛ sɛ yɛde to petrol mu. Na ma menkyerɛ mu kakra. Yɛwɔ ex refinery price. Ex refinery price ne sɛ BDCs n'akɔkra product no de aba ɔman yi mu na wɔde wɔn cost ne biribiara aka ho ɛde akɔ akɔdu depot hɔ. Nti sɛ wɔde kɔdu depot hɔ na sɛ oil marketing companies, yɛfrɛ wɔn OMCs, ne kɔfa a, ne yɛafrɛ no ex depot. Saa berɛ no na wɔde wɔn nso kakra a wɔde bɛto so ato so ansa na wɔde ama OMCs no. Nti OMCs no deɛ, deɛ wɔbɛyɛ ara ne sɛ price no a yɛde bɛma wɔn wɔ ex depot hɔ no, na wɔn nso de yɛfrɛ no statutory margins aka ho. Sesei statutory margins a ɛda petrol ne diesel so no, ɛsan 1 cedi levy a yɛde aba no nti no, ɛfiri 3 cedis 27 pesewas akɔ akɔduru 4 cedis 27 pesewas. Ɛno yɛ for petrol. Ɛna wohwɛ diesel no nso a, ɛno nso akɔ 4 cedis 25 pesewas. Ɛna ɛsiane sɛ 1 cedi no an a affect gas no, gas no deɛ, nea egyina no gyina taxes no yɛ 2 cedis 11 pesewas. Nti wohwɛ factors no a, petrol on the international market kane no ne yɛtɔ no 711. Ɛnɛ yɛ a me ne wo kasa yi, yɛde just about $4 pɛ ɛna aka ho four, nti akɔ akɔdu $715 per metric ton ɛwɔ international market. Nti obi bɛka sɛ ebi a petrol akɔ soro a, na ɛkyɛ sɛ $4 pɛ ɛna yɛde aka ho. Ebio, woba diesel a, diesel ne yɛtɔn no 737 per metric ton. Ne nyinaa yɛ in dollars. Ɛnɛ yi a me ne wo kasa yi, ɛyɛ ɛso ate by about $10. Wate aseɛ? Ɛno nso aba abɛdu 727. Ɛna wohwɛ LPG no nso a, ne yɛ $464 per metric ton, ama ɛno nso ɛso ate ama ɛnɛ yɛ ton 457. Woka combine saa nneɛma wei ɛne taxes a yɛsɛ yɛde keka ho, ɛne statutory margins ne adeadeɛ sɛ ɔmode ka ho a, bi nea obi ka sɛ ɛsɛ sɛ petrol kɔ soro a, na kyɛ sɛ ɛyɛ daadaa na ɔmo daadaa yɛ. Ma me meka saa because ɔmo kɔgye product no per litre biara no, BDCs no ɛtɔn ma OMCs no, yɛfrɛ biribi credit sale ɛna yɛwɔ cash sale. Nti sɛ ɛyɛ cash ɛna ɔde kɔtɔ deɛ a, ɛhɔ no yɛ discount ma wo anaasɛ yɛma wo discount kakra. Sompa FM. Instead sɛ ebi a yɛde bɛma wo sɛ ebi a 8 cedis no, ɛsiane sɛ wode sika anaa wode cash ɛɛtɔ no nti no, yɛate so ama wo 7.2, na kyerɛ sɛ yɛde 7.2 per litre ɛna yɛde bɛma wo. Nti saa 7.2 per litre no, nea wobɛyɛ ara ne sɛ wode statutory margin of 4 cedis 27 pesewas ɛbɛka saa 4 cedi 7 cedis 2 pesewas no. Wate aseɛ? Nti wode saa 4 cedis ne seven na me nua ndu 12 cedis no mpo. Nti nyinasoɔ bɛn paa na oil marketing companies wɔ sɛ ɔmbɛka sɛ petrol prices ɛbɛkɔ soro? Ɛne yɛ one. Two, ɛyɛ deɛ yɛfrɛ no credit sale. Credit sale no sɛ ebi a yɛma wo about 45 days, 50 days, kɔtɔn na fa yɛ sika brɛ yɛn. BDCs no etumi yɛ biribi saa. Ɔmo yɛ ne saa a, price no ɛkɔ soro kakra. Nti ɛno no yɛde ma OMCs no at 7 cedis 80 pesewas. Wate aseɛ? Nti saa 7 cedis 80 pesewas no, wɔn nso wode 4 cedis 27 pesewas ne ba akɔka ho. Me nua, ɛso bɛn paa na ɛsɛ sɛ ɛkɔ a mo mode mehu sɛ oye nne o, sɛ mode asɛm mo ka no sɛnea ɛbɛma ayamhyehye aba ɔman anim anaasɛ mobɛma consumer no ayɛ a bit unstable with some of these utterances so. Nti ayɛ a COMAC ɛtɔ bi a ɔmo nya abotire kakra with some of their media engagement and publications. Mo deɛ, nea enim ne sɛ mobɛhwɛ sɛ mo members no ɔmo bɛyɛ nea ɛsɛ sɛ ɛtene na ɔmo price no, sɛ ɛsɛ ɛkɔ fam a, ɔmo de aba abɔnten na akɔ, sɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ soro nso a, na ɔmo de aba abɔnten na ɛkɔ. Ebio, ɛsɛ sɛ mo members no nso mo make sure sɛ ɔmo welfare ne adeade ne nyinaa is in line. But ɛba projections saa na ɛno deɛ, it doesn't fall within your domain. Ayɛ a na obroni fɛ biribi conflict of interest. Ɛsiane sɛ mo yɛ the mouthpiece of the organization no, somehow mo ka no saa na na mo members no nso agye atum sɛ ɛne ampa ɛsɛ yɛtum. Meanwhile, data no nsupport any increment of prices on the market. Nti mi nua, sɛ obi ka sɛ petrol prices ɛbɛkɔ soro a, mo mi bisa no ne question kakra sɛ egyinaso a egyina so ne sɛn nti na ɛsɛ petrol price kɔ so? Because BDCs no, me ne wo ka sɛ yɛde ma wɔn at 7.2 per litre, 7 cedis 20 pesewas per litre, ɛne yɛ cash, ɛna 7 cedis 80 pesewas per litre, ɛne yɛ discount 45 days. Nti enyinaso bɛn paa sɛ ɛna wɔn gyina so a wɔn de ka sɛ Ɛsɛ petrol price ɛkɔ soro. O de 7 cedis 80 pesewas ɛka 4 cedis yɛfrɛ sɛ 27 pesewas a, menua, akɔ soro is around 12 cedis and some change. Nduru that margin na ɔmo kɔ tuma yɛn no, wate aseɛ? Nti ɔmo nsa mmerɛ bio, because as far as we are concerned, pɛ the data no nso ɛyɛ available to obiara. Data no yɛ yɛn ka sɛ obi di akɔtɛ kɔ bi mu na ɛyɛ dɛbi, data no yɛ available to everyone. Obiara nim. Ɛnɛ akwadaa bi a ɔna obi a ɔwɔ industry no bi a ɔfrɛ no bisa no sɛ per metric ton ɛnɛ petrol ɛyɛ sɛ ɔbɛka akyerɛw. Okɔ BDCs no na yɛbusa wɔn sɛ, nti mo tɔn ama oil marketing companies na per litre no mo tɔn ne sɛn? Ɛno nso ɔbɛka akyerɛw. These are data available to the public. Nti COMAC, wɔn nya abɔtrɛ kakra na saa wɔbɛseɛ throwing that in the eyes of the public no, ɛyɛ adɔɔso dodo. Saka sɛ wei ɛde oyinde kakra bɛma transport unions ɛne operators no na asɛ ama wɔn impetus na ebi a wɔn sɛ yɛkɔ akɔto petrol fɛn sɛ transport fares no ne na ɛnte saa. Ɛnɛ GOIL de aba abɔnten sɛ they are maintaining their prices. Ɔmo a ɔmo nto so, ɔmo nso a ɔmo nte so, ɔmo maintaining price, so that means prices are stable. And that's the same statement I issued about 3 days ago a yɛkyɛ public ne sɛ they shouldn't worry, consumers are not going to see any upward adjustment in petrol prices. But ɛyi Mr Fori, ɛyi driverfoɔ ni bi ahyɛ ase ɛbɔ ntrɛne sɛ wɔn bɛtum o. Ebiara na meka so sɛ mo de saa asɛm bi sɛ bɛto dwa na yɛnya the facts on the ground a, ɛyɛ a na ɛyɛ difficult going back to them to tell them sɛ ɛnte saa, ɛsiane sɛ mɔdi kan bɛ muddy the water no dada. So ɛnte saa sɛ petrol price ɛbɛkɔ soro. Obisa me baabi a obi akɔ a, even within the president say window no of last window of July, ɛyɛ from 16th to the 31st of July no, wobɛhwɛ a some oil marketing companies kɔ atete petrol prices so. Sɛ wode w'ani hwɛ ni yie a, JP te so, Duke te so, Frames te so, Allied te so, yɛfrɛ no sɛ Star kora te ɔmo deɛ so. Nti nyinasoɔ pɛn paa a ɛna COMAC gyina so ɔmo ka sɛ petrol price bɛkɔ soro, where on the international market we are not seeing any significant increment of prices on the market. Ate ase? Hwɛ, wohwɛ petrol for instance, ɛkɔ so just about $4, $4 four. Wohwɛ diesel a, ɛso tee by about $10. Nti that should balance itself. That's enough ground for the OMC to maintain price. Ɛsɛ sɛ wote so anaasɛ woto so, wonni nyinasoɔ biara. Nti ɛyɛ sra driverfoɔ sɛ ɔmo nya abɔtrɛ na window yi a yɛwɔ mu yi, petrol prices ɛnkɔ soro. I can even attest to the fact sɛ in some cases some of the OMCs no, ɔmo bɛte so mpo along the line. Nti ɔmo nya abɔtrɛ na ɔmo nye gidigidi bi a ɛmfa new fares bi a ɛba abɔnten a ɛbɛ de gidigidi ana ɛna sɛ ne fi wɔn ase bɛba. Okay, panin, na adeɛ baako wei a ɔka sɛ wei no ɛnhyɛ sɛ ɛyɛ biribi a ɛɛhu biara, nti mu a mo ha ɔmo nkɔto so no, baabi a ntesoɔ nso ba ɛyɛ diesel ɛne mframagya gas no, ɛhɔ nso wɔn maintain no saa. Ɛnni ahɔ sɛ meka asɛm bi sɛ ɛɛ sɛ price no tumi balance ne ho, ɛsiane sɛ baabi akɔ soro kakra ɛna baabi nso aba fam kakra so ade aseɛ, so it should balance itself. Akɔ petrol kɔ soro by about $4, ɛna diesel nso ɛte baa fam by about $10, though ɛyɛ insignificant in the two cases no na in the two scenarios no. Petrol deɛ no, hwɛ, petrol deɛ no akɔ soro no na ahwɛ diesel deɛ no aba fam na ɛne gas deɛ no nso a aba fam na wohwɛ ne nyinaa, it should balance itself. Nti yɛ deɛ nka yɛsusu yɛ no sɛ oil marketing company should maintain prices ma ɔmo nya ɔmo adwene biara sɛ ɔmo bɛyɛ any upward adjustment biara per the data available. Ɛna meka sɛ in some cases no koraa no, some of these OMCs will put the prices down, will shoot prices down in the not too distant future. Ebia by Monday no, ebi koraa betumi atete ɔmo deɛ so. Nti sɛ ebi a ɛbɛkɔ soro deɛ, drivers should be rest assured, prices will not go up. Sɛ obi nso de reason ba sɛ n'ano a aban de 1 cedi levy ɛbɛto petrol so anaasɛ petroleum product so yi, ɛno no ɛnreflect yɛ ɛwɔ Drɔbafoɔ no wɔn price wɔn de gye yɛn passengerfoɔ no and reflect yɛ, because at the end of the day, any increment bi bɛba biara no, yɛn consumers no at the last end yɛn na yɛ brɛ. Na sɛ ketewa bi sɛ ekura ɛbɛka ho a, wobɛtumi aka ne nyinaa bɔ mu sɛ still ɛyɛ insignificant. Nua, obi bɛka no sɛ o compare the data from the beginning of the year ebesi bere a aban no hyɛ aseɛ sɛ ɛma yi di omi nkasa ama aban. Ɛno yɛ first and foremost. Me yɛn yɛ think tanks deɛ, yɛka no sɛ neɛ teɛ. Na from the beginning of the year to somewhere April, yɛhu sɛ cedi no ɛnya ahoɔden kakra. Efi April na ba bɛsi June, July no deɛ, na yɛhu sɛ again a lot of weight, nti ɛbɛ cancel out in some cases na price no kɔ soro kakra on the international market. But because cedi no ɛnya ahoɔden no nti no, na yɛnhu the effect of the prices a na ɛkɔ soro on the international market no. Wate ma seɛ, nea ɛbaeɛ ne sɛ aban hwɛɛ sɛ price on the international market ayɛ a bit stable na cedi no nso anya ahoɔden no, adɛn na me nso menkɔ na menkɔ ka nkyerɛ wɔn na menyɛ kakra na yɛnkɔ nkɔtɔ liquid fuel mɛpower yɛ thermal plant? Aban adwene no ɛna ɔde saa adeɛ wei kɔɔ Parliament, ɛna Parliament gye tom, albeit sɛ ɔne players within the industry no ɛnya nkitahodie biara. Nka biribi te sɛ GPRTU, yɛn consumers anaasɛ yɛn civil society organizations a yɛwɔ mu ɛne all other sector players no, na nka ɔne atena ase na ebi a yɛn nso yɛadwenkyerɛ baako mmienu bi a na nka yɛde ama no. Baako anyɛ ne saa. Yɛhu yɛ a na wakɔ implement, ɛna akɔba nea aba yi. Even though yɛapass the exact, yɛfrɛ no sɛ 1 cedi amount to the consumer no, yɛsrɛ driverfoɔ sɛ mo mu nyinaa wei so sɛ future expectations bi anaa biribi saa nti no ɛna ɛyɛ ntom prɛko na ɛyɛ reflect what is yet to come. Daabi, ɔmo nya abɔtere. Na even as we speak, yɛne aban ɛnya nkitahodie sɛ UPPF a yɛtua ɛyɛ 90 pesewas per litre no, ɛsɛ sɛ aban hwɛ mu bio, ɛsiane sɛ yɛnim ne sɛ transporters yɛtua ɔmo 45 pesewas out of the 90 no. Nti saa 45 pesewas na aka no, ɛyɛ mfa ɛna ɛkɔ. Nti yɛsrɛ sɛ aban ɛmɛyɛ complete holistic audit of the price build up on the petroleum product. Ɛnyɛ ɛno nko a, yɛtua biribi a yɛfrɛ no Price Stabilization and Recovery Levy. Ɛno no, aban sɛ yɛde kɔ support premix fuel, na yɛnim how much of that money goes to support, yɛfrɛ no sɛ premix. Nti yɛyɛ audit na yɛbɛhu how much goes there, how much goes into individual pocket, because me nua, me ne wo kasa yi, ɛnyɛ saa sika no nyinaa na ɛkɔ aban fotoɔ mu. Nti sɛ yɛyɛ saa audit no a, yɛbɛhu nea ɛkɔ amanfoɔ bɔtɔ mu nyinaa na yɛtumi afill those holes. Na ebia sɛ 1 cedi ni kora, yɛbɛ suspend ne collection na because yɛyɛ audit na yɛbɛnya more than 1 cedi per litre ɛwɔ taxes and levies no. Yes, yɛbɛnya no more than. Nti yɛnyɛ audit ne yɛnhu baabi a each line item on the price build up, yɛnhu baabi a ɛrekɔ. Na yɛnhu baabi a ɛrekɔ a, megye di sɛ saa 1 cedi no yɛtua no kora, yɛbɛkɔ so atua. Nti driverfoɔ nya abotire na yɛgu so ne aban ɛɛyɛ saa engagement no, na I'm sure sɛ in the not too distant future no, yɛbɛnya ɛfiri saa side hɔ. Okay, Erefori, ma yɛn ase na yɛmfa nkɔmmɔ yi si ha. Na ɛyi baako a mede wo de wie koraa no, na mebusa sɛ yɛ ana sɛ yɛwura pricing window nom sei no a, factors bɛn ɛna ɛkeka bɔ mu ma yɛnya increment anaasɛ ɛso teɛ? Yɛ ana factors na ebi ne deɛn? Yomini a ɛna na mekyerɛ mu sɛ international benchmark prices, yɛfrɛ no free on board anaa FOB prices no, ɛyɛ one. Nti sɛ geopolitical tensions bi ba on the international level, biribi te sɛ baabi a yɛde vessels no fa, ɛyɛ Strait of Hormuz a ɛda between ɛda Middle East no, wohwɛ Yemen, wohwɛ Saudi Arabia, Qatar, ɛkɔ akɔsi Israel, Palestine ne Iran, saa areas no mu hɔ no, nti na ntɔkwa bi ba hɔ saa na anate sɛ yɛn ho akyerɛ yɛn no, because vessels no nyinaa ɛhɔ na ɛfa ba. Nti sɛ ɛba no saa na prices kɔ soro on the international market a, mene mmienu na sɛ yɛn ho yɛ akyerɛ yɛn ane sa. Nti depending on what happens on the international market, because yɛnni control wɔ so. However, nea ɛwɔ control wɔ so wɔ ɔman yi mu ɛne sɛ yɛbɛtumi review from time to time the taxes. and levies on the price build up. Okay. Eh, me ne wo kasa yi, meka asɛm bi kyerɛ wo sɛ BDCs no de product no on cash basis no, wɔn de ma OMC as 7 cedis 20 pesewas, ɛnyɛ saa? Saa pɛ. Mm-hmm. Good. Na wohwɛ 7 cedis 20 pesewas a yɛde taxes mako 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 4 cedis 27 ɛkɔka ho a, me nua bɔne bɛn? So the taxes take almost about 30 40% of the price. Nti sɛ yɛtumi hwɛ na yɛ review yɛ taxes and levies no na yɛyi bi fi mu a, special petroleum tax, me nua, yɛka sɛ yɛgye no for 5 years. Ɛnɛ yi 10 years ansa na yɛyɛ yɛfrɛ no sɛ deregulation ɛna yɛde baeɛ. Wokae ESLA? Yɛde saa adeɛ no baeɛ ne yɛsɛ yɛgye no for 5 years. Nti ka from 2015 ɛna bɛsi July of yɛfrɛ no sɛ 2020 no, that should have ended. But as August a me ne wo kasa 2025, 10 years down the line, we are still paying for special petroleum tax. Most of the taxes a yɛde baeɛ no, it was just for 5 years. Yɛde sunset clauses baeɛ. So there for 5 years. And then you go to 10 years down the line. Nti aban nhwɛ saa nneɛma wei no review the tax and levies from time to time, then reflect the current trend. And no any control also. But whatever happens on the international market, we don't have control. Ebio, last one I can say, nea nti a ɛma price no kɔ so yɛfrɛ biribi laycan disruption. Na laycan ne yɛ schedule anaasɛ timetable a yɛde ama vessels a aba vessels a aba abɛduru port a yɛbɛ discharge product no afi mu no ɛde agu yɛ depots no mu no. Wowɔ hɔ a na NP aba sɛ oh wɔbɛnya emergency na obi a yɛ schedule no sɛ ɛsɛ oyi ne product ɛnɛ no, because of NPA intervention no, wɔn ntumi discharge. That means ebe push date no back. Wɔn bɛtua demurrages. Saa demurrages no, from the beginning of the year bɛsi na mene wo kasa yi, wɔn bɛtua in excess of $40 million. 40, and these are monies they could have passed on to consumers. These are things they could have done anka consumers mo ho bɛtumi atɔn, but ɛsiane saa disruptions no nti no na ama price no akɔ so. Nti yɛhwɛ ɛhɔ no ɛna yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi aboa yɛn consumers going forward, aminia. Yeah. Yɛbɛfo yi mmiɛn ase anwummerɛ yi so agye berɛ ne abɔ nkɔmmɔ. Me nso meda ase, menua. Abusuani pɛ ne bɔ nkɔmmɔ yi ɛyɛ Paul Ofori, wɔno ɛyɛ head of research ɛde ma COPEC, ɛna ɛne no abɔ nkɔmmɔ no. Nti wɔtu yɛn nuanom drɔbafoɔ no fo sɛ wei no ɛnyɛ baabi a aduru ni sɛ ɛwɔ sɛ yɛpepere yɛn ho ɛkɔto ɛyi mu ahyɛntuadeɛ mu, ɛna OMCs n'ankasa mu koraa mpo no, ɛyi BDCs n'ankasa mu no, wɔn koraa mpo ayɛ wɔn adwene sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtum. Nti sɛ baabi a wɔrekɔtɔ fuel no de afiri no, ɛwɔ mu sɛ ntomu kakra abadeɛ, nanso ɛnyɛ biribi a ɛboro so biara nti ɛbɛma a wɔkɔtɔ aka sɛ o ɛne ɛsa nti no me nso mekɔ akɔto me lɔre fare mu. Nti no yɛnka yɛ akoma nto yɛ yam na ɛnyɛ adeɛ a driverfoɔ no wɔn bɛto mu. Na ne nyinaa mu no, yɛbɛkɔ ne akɔ akɔtoa nkɔmmɔ no so. Na ansa na no, hyɛ no nsoma me sɛ Leicester Company Limited adaworoma nti Yas toothpaste ɛne ne brush, Yas toothpaste ɛne ne brush no, ɛno ɛna mekamfo deɛ ma sɛ pɛ bi na fa twiw se. Na sɛ wonya bi de twiw se a, nneɛma nyinaa da n'akwan mu kama, ɛkɔ yie paa. Baabiaa provision store table so, baabiaa wodu a bɛnya bi atɔ. Gye numbers yi: 0501 619 588, 0501 619 588, ɛna 0501 390 338, 0501 390 338. Na afei ɔne mpanin abɔ ho nkɔmmɔ. Wo a wopɛ dodoɔ atu atɔn no, yɛkɔ ahoma no so na yɛne Samuel Amoa, yɛne no ɛrekɔbɔ nkɔmmɔ. Wɔn no ɛkasa ɛde ma GPRT ne yɛne no akɔ akɔdi nsɛm yi emu nkɔmmɔ. Brasa mi maa adwo ɛ. Megye wo so, papa. Na wɔhonam te sɛn? Nyame adom, ahoɔden wɔ paa. Na mo nso mo deɛ mu ɛ? Ah, Nyankopɔn adaworo ma yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Anwummerɛ deɛ, Sompa 106.5 yɛne yɛn affiliate, yɛda ase so agye berɛ ɛne yɛn ɛbɔ nkɔmmɔ no ataw. Mo nso nea yɛateɛ sɛ amanfoɔ bi sɛ wɔn sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn to ahyɛntuadeɛ mu no, GPRT foɔ mo nso mobɛtom bi anaa? Meda ase, me nua bɛrima. Ma menni ka nkyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa, ɔman Ghanafoɔ nyinaa. Yes, yɛatetetete ne sɛ na ɛnenam mframa mu sɛ ekuo no bi sɛ wɔnya ahyɛntuabuo mu a wɔbɛto ne deɛ ɛkekaka ho. Na saa bere a me ne wo kasa yi deɛ, GPRTU mma abɔnten sɛ yɛreba bɛto ahyɛntuabuo mu. Mpɛn pii no ara no, ɛyɛ a na yɛwɔ nhyehyɛe a yɛde gu akwan mu ansa a yɛbɛtu saa anammɔn no a yɛatu. Ɛna ɛyɛ a na yɛhwɛ baabi a fangoofoɔ no apagya ne mu akɔ akɔdu. Na afei yɛahwɛ other components no bi sɛ spare parts ne lubricant ne taxes. Yɛhwɛ na ɛduru mpɛmpɛnso a ɛsɛ na ɛfata sɛ ɛsɛ sɛ yɛ call for transport fare review a, na yɛn nso yɛatu ho anammɔn. Na mpɛn pii no yɛ a na yɛwɔ team bi a yɛde saa adwuma no hyɛ wɔn nsa. Wɔde aberɛ biara no wɔhuahua na wɔkɔhwɛ sɛ o spare parts koraa no yɛtoo so no percentage sɛn na abɛda so. O fango no nso yɛato so akɔduru he, ɛno nso yɛ percentage sɛn. Na lubricant ne ade ne akekaaka no nyinaa bom. Nti ɛba no sɛ wɔde wɔn report ba the offices of the GPRTU a na mpanimfoɔ nso atena ase na wɔahwɛ sɛ if it calls for transport fare increment a, na afei yɛn nso yɛde ɛho amanneɛbɔ de abɔ ministry no a ɛhyɛ wɔn ase na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn ano atumi akɔ bɛnkoro mu na yɛatumi ato ahyɛ ntuaboɔ so. Sɛ me ne wo kasa seesei yi deɛ, nhyehyɛe biara ngu akwan mu sɛ yɛreto ahyɛ ntuaboɔ so. Okay. Sɛ wote sɛ ɛfiri kyena kɔ ma ɔdrɔbafoɔ no bi anaasɛ dɔbafoɔ bi a ɔwɔ Ghana ha ato ahyɛntuadeɛ mu a, GPRT foɔ ɛne ɛɛ mo a moaka no, mowɔ asotwe bi a mobɛma dɔbafoɔ no anaa? Medase papa, wohu sɛ eh, Ghana ha sese freedom of association ɛna ɛwɔ mu sɛ GPRTU kuo no yɛ na ɛyɛ ahyɛnkafo kuo baatan kɛseɛ wɔ man mu a nkaefoɔ no nyinaa m sɛ pii naa firi yɛ mu pieeɛ. Na sɛ yɛba no ahyɛntuaboɔ nhyehyɛeɛ a, yɛ a na aban no, mekyerɛ aban no ananmusi ni a ɔyɛ Transport Ministry no, to nsa de frɛ leadership of GPRTU na wafrɛ GRTCC. GRTCC kuo no na other transport unions no nyinaa nso nketenkete no nyinaa hyɛ wɔn ase na sɛ kyerɛ sɛ yɛayɛ nhyehyɛe. Ɛno akyi no, woyi ɛno firi hɔ a, obiara nni ho kwan sɛ ɔde ne pɛ sɛ ebia o fangoo boɔ akɔ soro nti na ɔno ara de ne pɛ na ɔsɛ mereto ahyɛntuabɔ mu anaasɛ biribi a ɛte saa. Ɛna sɛ ɛkɔba no saa nso a, GPRTU nni tumi sɛ wɔde asotwe bi bɛma ɛyɛ ekuo bi a ɔnka ɛyɛ GPRTU ho, yɛde asotwe bɛma. Na mmom sɛ ɛkɔba no saa, ɛyɛ a na ministry no na yɛdan wɔn sɛ wɔn nso bɛhwɛ. Na akɔyɛ sɛ nnansa bi ntam sei a yɛte ahyɛntuaboɔ so a na ebi nte so sei. Yɛde krataa ba abɔnten sɛ ministry no nrelease na apolisifoɔ ne adeɛ ntumi mmoa na nhyehyɛe a yɛde agu akwan mu biribiara ntumi nkɔ so pɛpɛɛpɛ. Enti no w'asɛmmisa no deɛ GPRTU nni asotwe specifically a ɔka sɛ oh kuo bi ato ahyɛntuaboɔ mu nti GPRTU kɔ akɔtwe wɔn aso. Dabi dabi dabi, yɛnni saa tumi agye sɛ yɛ kuo mma ɛna wɔyɛ asobrakyerɛ na nhyehyɛe a yɛmfa ngu akwan mu na wɔhyɛ ase sɛ wɔde yɛ adwuma a, ɛno yɛwɔ asotwe a yɛde ma ne kuo mma dodoɔ no. Nti Ghanafoɔ nyɛ rest assured sɛ ɛnkamfua sɛ yɛse ntomo ketewaa bi aba no nyɛ adeɛ a ahyɛntuadeɛ yɛbɛtom. Sɛ me ne wo kasa sesiɛ yi deɛ ahyɛntuaboɔ yɛntoo mu. Mpanimfoɔ nso nhyiaeɛ ma yɛnkekaa nneɛma mmom nkaa sɛ ebia yɛrebɛtom, yɛrebɛto mu ɔha mu nkyekyɛmu baako anaa mmienu anaa mmiɛnsa. Daabi, saa berɛ a me ne wo kasa yi deɛ, biribiara saa nni hɔ. Na mmom yɛmmɔ mpaeɛ, deɛ teteete ne mframa mu sɛ asɛ fangoo boɔ no koraa nhwɛ a ɛbɛsan apagya ne mu biom ne ade. Ɛne yɛrebɔ mpaeɛ sɛ mma ɛnsan nkɔpagya ne mu because ɛsan kɔpagya ne mu deɛ anhwɛ ne yie a na baabi a ɛkeka kɔ no na biribi saa atumi akɔ akɔba. Yo. Rasa me yɛn ase anwummerɛ yi so agye berɛ ne abɔ nkɔmmɔ. Yo, me nso mɛda mo ase paa, Nyame nhyira mo. Right. Abusua nipa ne bɔ nkɔmmɔ yi yɛ Samuel Amoah, wɔno yɛ kasamafo de ma eh, Ghana Private Road Transport Union GPRTU ɛna yɛne no abɔ nkɔmmɔ no. Ɛyɛ Hot Bite ɛwɔ Sompa 106.5 FM so na hyɛ no nso sɛ da biara na meka sɛ adeɛ baako a wobɛtumi asrɛ de atu kwan seesei nwi koraa yɛsrɛ de tu kwan ataadeɛ yɛsrɛ de tu kwan nanso wo se wode srɛ tu kwan ɛnyɛ yie ɛno nti yɛ ano abɔden atwitwiri wo sin yie Lester Company Limited ɛde Yas toothpaste ɛne ne brush no ɛde aba adwaman so a ɛboa paa na sɛ nnɛ hagye aba ayɛ yi na wɔbi aduane si hɔ paa wɔsi n'anum ato nnɛ manhunu bi Ɛnnɛ manhunu bi koraa. Obiara de ne deɛ atu aseɛ yɛ a ɔnyaeɛ a, ka ɔbɛsan koraa agye ntomu. Ne sɛ, obiara nom Thyme Herbal Mixture. Enti sɛ malaria na ama w'anomu ato a, mepakyɛw, eyi firi hɔ. Eyi malaria no afiri hɔ no, na ɛrestore wo appetite ama woatumi ate bi adi na biribiara atumi ayɛ fine. Wo honam a ɛyɛ ɔya no, Thyme Herbal Mixture ɛbɛboa ama wo honam asisi wo ho so na biribiara atumi ayɛ fine. Mepakyɛw, wo deɛ no deɛ, ebia wobrɛ ansa na woadwonsɔ, nneɛma nkɔ yie wɔ wo dwonsɔ mu o, afei mpa mu nso, woayɛ mmerɛ, bɛrima, baa, wo nso so nneɛma nkɔ yie, atenka koraa ɛde atenka, wonni bi a, mesrɛ wo, wobɛhia Thyme HH Mixture. Thyme HH Mixture, ɛno ne papa no ɛbɛtumi adi aboa woɔ no, na nneɛma nyinaa atumi akɔ nkan. Hyɛ no nso, ɛnyɛ na wɔ pharmacy. pharmacy ne herbal shops nyinaa mu. Wopɛ dodoɔ atu atɔn anaa wopɛ no nkyerɛmu biara a, KNG Herbal sɛ wobɛtumi afrɛ no ɛwɔ 0244 417 669, 0244 417 669 na wo ne no abɔ nkɔmmɔ. Tecno Spark 40 series ɛyɛ mobile phone papa a aba kurom a seesei ɛno na wɔ biaa ɛpɛ bi tɔ. Ɛno nti mesrɛ wo, sɛ wopɛ mobile phone papa na wode aflexe wo phone no ekita wo na ekita wo akyɛ dodo pɛ neɛ latest one no bi a, mepakyɛw, ɛyɛ Tecno Spark 40 series. Tecno Spark 40 series, ɛno ne papa no a wabɛtumi aboa woɔ, na ɛno deɛ wode flexe a, ɛkɔ yie paa. Ne camera no nso deɛ, ooo, ɛtwa no correct camera 360 kura mfa no ho correct one paa. Ɛnyɛ na ɛwɔ Tecno stores a atwa ɛho ahyia wɔ Ghana ha baabiaa. Sɛ bi a wakɔ phone shop bi na wɔn nso wɔn ni bi, gye numbers yi fama no afei ɔno nso ntu bi ntɔn: 0303 980 205, 0303 980 205. Afei wobɛtumi ahwɛ akyiri kwan ɛwɔ social media no so. Instagram no ɛyɛ Tecno Mobile Ghana, ɛna TikTok ɛyɛ Tecno Ghana, na wo ne yɛn atumi aconnecte. Wo yadeɛ no a ɛreha woɔ no, wo deɛ no yɛ stroke, ɛnwodwoɛ yadeɛ no bi, wofa adwodwo oh, wo sisi na ɛyɛ ɔya, wo kyɛpe, mepakyɛ, wo kotodwe yɛ ɔya, diabetes, bɛrima o prostate no seesei ɛho haw no, wodwene ho a ɛnwene, hypertension wɔ so, kidney failure, awoɔ mma ɛwɔ awadeɛ mu, seesei yɛahyɛ mo sɛ yɛma mo bosome 3, ɛnneɛ wokora deɛ deɛ kwan wɔ mu, bɔ mmɔdenfoɔ no kyerɛ mu ɛwɔ Medimafo Herbal Center. Dr Time da so asɛm na meka yi. Awoɔ koraa deɛ, wɔma bosome 1 pɛ, ɛba no bɛtɔ mu a, wo na wokorɔ no wosɛ yie. Mepakyɛw, typhoid, malaria, wɔtu aseɛ koraa. Ɛnyarewa ahodoɔ a mabɔbɔ so nyinaa no, Medimafo Herbal Center, Dr Adu Gyamfi Dano no, wɔtu aseɛ koraa ɛkɔ a ɛma bio. Wɔayɛbɔ ne sese ɛwɔ Nkran ha yi Poku ase ma yera hɔ deɛ, ɔduru hɔ pɛ na yadeɛ no wayera koraa ne nan mu na biribi atumi ayɛ fine. Ɛna Kumase nso, Abuakɔ Agogo, wɔne aban sukuu no ɛwɔ hɔ no ɛna di animhwɛ. Biribi ani a ɛne yɛ mmɔ nkɔmmɔ ɛwɔ 0244 774 282, 0244 774 282, ɛna 0500 727215, 0500 727215. Wɔnum adaworoma ɛna kaseɛ yi ɛretwa ne ho ɛwɔ Nkran ha, ɛna afei baabi internet no so baabi a yɛgyina mu dendenden. Ma yɛnane yɛn ho anibɔ tɛtɛ 2 pɛ, yɛba a, Hot Bite kaseɛ ɛretoa so. Ɛdɛm sɛ bonsu da nsuo mu no, ɛyɛ Hot Bite. Ɛfiri nnɔnnum mpaemu anko sɛ nnɔnson mmɔ nsɛm a bɔ kotodwem. Ɛno na yɛgu so a yɛde toa so ama wo. Na saa berɛ a ma no gu so yi, mente me ho ase atwe ne ti wɔ Tontokurom no. Ɛnam saa yɛ so ma Regional Minister watu ne nan si asɛm yi mu. Na wɔahyɛ nnipa mmaako mmaako 16 yɛ so sɛ dwantena abrabɔ wɔn bɔ bie wɔ Ahafo Kenya ase sɛ wɔnom nsan bond na ɛdeɛ bond ɛnum asan yi. Ɛneɛ bond no Abɔso Goldfields wɔn nso tiri ayɛ yie, wɔnya nkrataa a wɔn yɛ adwuma, na ɛfiri he na ɛba? Yɛbɛwura badwafie no adi mu nsɛm atoa wo. MultiChoice adwumakuo no de krataa bi apue dwa yɛ a wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn adwumafoɔ mu wɔ Ghana obiara ka n'akoma nto ne yam paa na nɛ asɛm a Yewura Sam George kaeɛ no wɔn atie n'aso pam. Ɔgye ahɔhoɔ yɛ agye bi ɛse sɛ yɛwɔ obi kye no wɔ galamsey ho a, wate amanyɔfoɔ din ɛna nananom ahemfo bi, yɛntwe wɔn mmra mmerɛ mu. Na nsɛntwerɛni bi nso atwerɛ krataa ade akɔ akɔma ɛnɛ yi abadwakuo yi a wɔn ana ɛhwɛ sɛnea yɛbɛyɛ a Ghana amammerɛ no yɛbɛyɛ nsakraeɛ wɔ mu sɛ by elections ahodoɔ ɛkɔ soɔ no ɛho hia ntie ntwam. Saa da ɛna yɛbɛbɔ no afei yɛwura ama nɔne ne n'afa. Ɛhɔ nso no, nhwehwɛmu kyerɛ sɛ mpaneɛ wɔ binom ɛrekɔ so nom ne ɛho ade ɛna wɔn kyerɛ aban sɛ ɔmfa ho data mmra. Nsɛm no ahodoɔ bebree ɛka weinom ho, ɛna anuanom 3, Agya, Ɔba ɛna Sonson Kronkron, yɛbɛbese no sɛ bese pa ne kɔdina haban ɛde asom wɔ yɛn ate. Yɛn ka ɔkaseɛ mu no ɛyɛ mme Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampoma, mene me nuabaa Akosua Agye Wakwadeɛ Boaten, ɛna afei Triple A man Agya Pia Apam Dada. Anwummere yi, fa w'adwenkyerɛ bra ne wo nkanto soɔ na yɛnkenka mfama. Afei yɛnhyɛ nsɛm no ase. Mede wo kɔhyɛ aseɛ de afiri Asante mantam mu Atontokurom na mede wo firi, na ɛhɔ na temamufoɔ a ɛwɔ hɔ ne Asanko Gold Mining Company wɔn de kɔbɔ ani a ɛka to na mento sɛ Nyame kɔ afuom na nka wamma ntɛm nka yɛbɛte no na ɛnyɛ asɛmɔdɛ. Ɛnam saa yɛ so ma saa mente me ho ase yi no, mpanimfoɔ de wɔn ano ato mu bi ma Dɔkta Frank Amoakohene a ɔno na ɛyɛ soafoɔ ɔhwɛ Asante mantam no so ato nsa afrɛ wɔn ama wɔn ne mantam no bammɔ badwakuo adi ahyia. Na sɛdeɛ na emu nkɔmmɔ teɛ no, yɛn nuabaa Bedu na ne nyinaa ne n'ani di akyire a Temamufoɔ a na nsɛm yi fa wɔn ho, wɔn kɔpuee Resek no anim no, nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so, wɔne wɔn dii. Yɛne Asanko ho nsɛnsɛm no, yɛtwerɛ petition bebree de brɛɛ, ebi kɔɔ presidency, ebi kɔɔ chief of staff hɔ na ebi nso baa regional minister hɔ. Nti ɛna anɔpa yi, yɛn anɔpa yi na regional minister frɛɛ sɛ yɛmmra na afei yɛ petition a yɛde baeɛ no, yɛmmɛgye ho mmuaeɛ. Nti yɛkɔeɛ no, yɛne no dii nkɔmmɔ fine, biribiara ɛkɔ yie. Nti no, wɔassure yɛn sɛ next week wɔbɛfrɛ Asankofoɔ no nso na wɔatie wɔn nsɛm. Nti firi nnɛ rekɔ yi deɛ, ɛyɛ soldiers a Asankofoɔ no ba bɛhunu, policefoɔ no ba bɛhunu a, wɔfrɛ defence ministry hɔ na yɛyi wɔn nyinaa firi hɔ na afei yɛn nso yɛkwan yɛ adwuma. Regional minister nyɛ aka deɛ waka sɛ ɔfrɛ defence ministry na yɛyi so yɛsɛ firi hɔ because ɛsɛ koraa dɛ yɛayɛ announcement sɛ mehu kwan ne koraa so yɛ soɔ yɛ dɛ ɛguide wɔn kasɛ police bɛtɛ wohwɛ asɛm kɔ a asɛm akɔfa so yes ɛna ɔde wurawura nipa ɔkum nipa asɛ tena ɔkum nipa 11 ɔyɛ wia hɔ a like yɛnya mmuaeɛ biara mfiri aban ano eti ohun sɛ wakum baako okum mmienu okum mmiɛnsa a yɛanyɛ no hwee nti no ɔwɔ so ɔkum a na ɔkum nipa even kura no kuro no a yɛsi wɔ asɛm kɔ yɛ adwuma mu nansa sisi akora no wakum nipa more than three wɔ hɔ a aban ka hwee nti ayɛ dɛ deɛ kɛsɛ kora nnura ansa ne se wɔsa de military yɛ dɛ ɛsan bɛgu hɔ bɛtɛn deɛ kuro no mmabunu yɛ dɛ antwa wɔn ɛna wɔn kɔɛ nti ne nyinaa no yɛde nyinaa no brɛ regional minister nti wɔahyɛ yɛ sɛ yɛkɔ yɛ ano wɔfrɛ defence ministry ama soldiers o police yɛwɔ Amansie South nyinaa no a sɛnkofoɔ de wurawura amantamfoɔ no wɔyi wɔn nyinaa firi hɔ. Adehye a wɔn wɔ Tonto kurom Asante mantam mu na atee sɛ na wɔn de wɔn akosɛm kɔ kyerɛ Regional Minister sɛ yɛde wɔɔ no wanka wie a yɛpia so. Ne nyinaa yɛ deɛ Asanko Mines wayɔ wɔ wɔn mpɔtam. Wo deɛ bra Facebook no so na wo nua bɛhwɛ bi na afei wo nso w'adwenkyerɛ a wɔ no fa to yɛn so. Abusua yɛtoa nsɛm no so. Asutifi District Police Command no wɔn de aba sɛ wɔakyere nnipa mmaako mmaako 16 yɛ su sɛ gyantra abrabɔ yi wɔn bɔ bie wɔ Ahafo Kenyasi a ɛno ɛwɔ Ahafo mantam mu. Na ɛberɛ a apolisifoɔ kɔkyere wɔn wɔ no na nnipa 16 no emu mmaako mmaako 11 yɛ mmaa ɛna emu num nso yɛ mmarima a Nigeriafoɔ mmienu ka ho. Na apolisifoɔ kyerɛ sɛ wɔn nyaa no nteɛ firi nananom ahemfo yɛ wɔn wɔ Asutifi ne Ahafo Kenya ase sɛ sɛnea gyantra abrabɔ resi bi sɛe mmabunu wɔ mpɔtam hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa ma koraa. Ɛne ntaade yi wɔn hyɛ no denam wɔn a mmarima ne wɔn ani reka twere mu sɛ yɛbɛwie kyɛ na sɛ nneɛma bɔne na wɔn yɛ wɔ kuro no soɔ. Enti ɛberɛ a nananom bɛyi wɔn asokyerɛ saa no, na ɛho akɔ akɔhia sɛ wɔde ɔseɛ yɛ ɔyɔ na wɔn tu saa anammɔn no. Ampaniampa ne nuane ampa, wɔn hyɛ aseɛ bɔ mpɛmpa anadwo a ɛma wɔn kɔkɔto nnipa mmaako mmaako 16 a emu 11 ayɛ mmaa yɛ emu nnum ayɛ mmarima, Nigeriafoɔ mmienu wɔn nso ka ho. Na apolisifoɔ kyerɛ sɛ ɛberɛ a wɔn kɔkɔkyere wɔn wɔ no, na emu bi wɔ drinking spot a ɛhɔnom na kyerɛ sɛ adwuma no wɔn de aduru yɛ a wɔn yɛ noɔ, ɛna emu mmaako mmaako nwɔtwe ɛkoraa deɛ wɔn kye wɔn wɔ no na sɛ adwuma no wɔn gu so yɛ wɔn yɛ no dendendendendenden wɔn bu wɔn pa. Nti ɛberɛ a apolisifoɔ kɔto wɔn a na wɔn gu so ada bu wɔn pa no, ɛna wɔn sɛ obiara fa full stop nsi hɔ na mo nyina hɔ a steam nkyɛ mo, na saa nnipa nwɔtwe no yɛakye mo yɛ a yɛde mo kɔ akɔgyina mmara no san sɛ baabi a mo koraa mo gyina no a sɛ bia ɔmo bu mo pa no etia mmara sɛ mobɛtumi ayɛ saa adeɛ wei mo ɛwɔ mo nkyɛn so. Nti apolisifoɔ gyina so akyi nnipa nwɔtwe no akyi client ahodoɔ no a na ɔmo ne wɔn di saa adwuma no nso ka ho anam so ama wɔde wɔn akɔ ɛkɔ remand yɛ akyɛ sɛ asɛm no akɔ akɔpie mu ɛwɔ court. Na ɛberɛ asɛm no kɔɔ court ɛwɔ Ahafo mantam mu no, ɛna pie mpanyin a ɔtena adwa mu, His Lordship Clement Akwasi Asoma, ɛba abɛkyerɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ no bɛdi adanseɛ sɛ nnipa mmaako mmaako 16 no wɔn kɔ a wɔn nsa nkɔ wɔn dadaa mu nkɔ nkɔyɛ bɔne no bia mu nti no wɔn nsa bond. Na bond no a wɔn san no, wɔn de kyerɛ paa de nsi akantam ada adi pefee sɛ wɔn bɛkɔ akɔda suban pa adi yɛ firi nade kuro yi ɛnyɛ adeɛ a gyankyerɛ abrabɔ wɔbɛbɔ bi koraa biem ɛwɔ mu wiase a wɔn baayɛ. Na wɔn san no afe ko yɛ no ɛyɛ abosome mmaako mmaako 12 na wɔde akyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a gyankyerɛ abrabɔ wɔbɛbɔ biem koraa ebiem. Ɛdan yi a wɔn ahan ɛwɔ Ahafo Kenya ase wɔn mu esu sɛ ɛhɔnom na wɔn abrabɔ no nyinaa no sɛbi wɔn wie wɔn de kɔkɔ hyeɛ no, saa dan no nso wɔn nto mfirim na obiara nkɔpɛ baabi mu ano sɛsɛn na wɔnhwɛ so wɔbɛbɔ abrabɔ pa ɛwɔ ɔman Ghana mu. Na mmom wɔn de kɔkɔbɔ ɛretaatoɔ sɛ wɔnni a wɔn bɛkye wɔ. Sɛ wɔsan bond no akyi no awie na yɛgyaa wo ama wokɔ na wobɛsan nso akɔ akɔtena wo kane bɔne no a na wosan yɛ no mu no, ɛnyɛ adeɛ a w'asɛm san ba kɔɔto a wɔbɛgyaagyaa wo koraa na sɛ ɛno no wɔahu sɛ ɛyɛ suban bɔne ne honhom fi na ɛte wo mu a wonyɛɛ w'adwene sɛ wobɛsesa na sɛ ɛnyɛ obi na ɛkum antwi boasia ko no ara na ɛde ne ti agye akyerɛma nam so nti Asutifi District Police Command no kyerɛ sɛ nnipa dunsia no wɔnom asensan bond a ɛkyerɛ sɛ wɔbɛda suban pa adi wɔ Ahafo Kenya ase ne ne mfafra mu. Na yɛtoa nsɛm no so akɔpue mu wɔ Ghana Mampanin His Excellency John Dramani Mahama n'akakye. Ghana Mampanin de ɛyɛ kookoo emu adɔdɔdeɛ yɛ a yɛnya firi mu no maako maako bɛyɛ sɛ 40 metric tons de akɔ akɔpue mu wɔ Gaza, Palestiniafoɔ no nkyɛn hɔ sɛ wɔde kɔ akɔboa wɔn sane sɛ wohwɛ nansa yi ntɔkwa yɛ a asie wɔ Gaza mpɛprɛ no so hɔ no a mfoni a ɛfiri hɔ ba no ɛnyɛ anika koraa. Na Ghana nso, yɛne Palestiniafoɔ yɛwɔ ayɔnkofa paa kɛseɛ ɛda yɛn ntam a ɛno no ɛkyɛn aman. Enti no ɛnyɛ mframa koraa mpo na ɛtumi fa yɛn ntam saa ma no yɛ yie mpo. No nti wɔreka de ato so akyerɛ sɛ sɛdeɛ onyɔnko da ne wo da nti no, sɛ Gaza ho akyere no a, na ɛwɔ sɛ Ghana kakra bi a yɛn nso yɛbɛtumi no, yɛyɛ de boa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi a ɛnni akyire no, bi a na asɛm bi akɔto Ghana, wɔn nso atumi aba yɛn mmoa no bie. The images and stories emerging from the conflict zones, particularly the suffering of innocent civilians, especially women and children, are heartbreaking. They are a painful reminder that behind every headline and every statistics, there are human lives, people who long for peace, dignity, and hope. In this regard, the government of Ghana is pleased to extend a humanitarian donation of about 40 metric tons of premium Ghana-made chocolate and cocoa-based products under the distinguished Golden Tree brand to the people of the state of Palestine. This donation is both symbolic and practical. It is symbolic because cocoa is one of Ghana's most treasured natural commodities. It represents a significant source of economic livelihood for millions of Ghanaian farmers and families and embodies our national Enti kyɔkrɛte, kooko, ne ɛɛ milo ne saa nneɛma ahodoɔ no nyinaa bi a yɛdandan kooko ani de nya firi mu no, ɛno bi na Ghana de kɔ 40 metric tons yɛde kɔ akɔboa Gaza na wɔn nso atumi de ahwɛ wɔn ho. Wei yɛ Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama. Ɛnneɛ na nsɛmbɔ na ɛwɔ sɛ yɛbɔ ma Ghana ɛsiane sɛ yɛn ankasa yi atɛntwenho tare yɛ to na yɛhuru de atrɛ gya. Ɛno saa no yɛabɔ yɛn ho mmɔden papaapa. Na ma memfa nwura Ghana mmarahyɛbadwafie soafoɔ a wɔhwɛ yɛ kwaeɛ, yɛn nsaase ne agudeɛ ho nsɛm so yɛwura Emmanuel Ama Kofi Boa. Na wɔnom de nsɛm bi kɔkɔtoo badwafoɔ no anim nnɛ sɛ wɔn mmɔbɔ ho. Ne nyinaa yɛ Daaman Gold, mekyerɛ Wassa Daaman deɛ no, Wassa District wɔ Atɔeɛ Mantam mu. Ɛna wɔnom kyerɛ sɛ aban de krataa ba sɛ Abosuo Goldfields Limited wɔ ho kwan sɛ wɔkɔ Daaman yɛ no wɔ Atɔeɛ Mantam mu afa hɔ. Ɛba n'atɔeɛ fa hɔ a, na afei wɔtumi tu agudeɛ a ɛfa mmara kwan so, na ɛho nkratasɛm no na ɛwɔ sɛ wɔde bɛwuram wɔ badwafie na ɛho nsɛm wɔnom ka. Ɛna Ewura Emmanuel Ama Kofi Boa, wɔno na ɛhwɛ soɔ, enti sɛ yɛreka deɛ wɔnim asase no so a, ɛyɛ ɔno a. Wɔkyerɛkyerɛ sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no teɛ. The taking involving the grant of a right or concession by and on behalf of any person or body of person howsoever described for the exploitation of any mineral, water or other natural resources of Ghana made or entered into after the coming into force of the Constitution is made subject to ratification by Parliament. 2. In pursuance of the said Article 268.1 of the Constitution, the Governor of Ghana has caused to be laid before Parliament through the Minister responsible for lands and natural resources a one-year transitional mining lease agreement between the government of the Republic of Ghana and Abosso Goldfields Limited for the mining of a gold at Daman in the Wassa West District of the Western Region without the option, and I emphasize, without the option of further extension, transfer, Na berɛ a Yɛwura Emmanuel Armah Kofi Buah soafoɔ a ɔhwɛ yɛn nsase, kwaeɛ ne agudeɛ ho nsɛm soɔ no wieɛ na Second Deputy Speaker de ma Parliament no Yɛwura Bernard Ahiafor, wɔno na ɛtena agua muɔ, wɔno nso de wei taa akyire. The ayes have it. The resolution numbered 10 on today's order paper is hereby adopted and accordingly this. House approves a one-year transitional mining lease agreement between the government of the Republic of Ghana, represented by the Ministry of Lands and Natural Resources, and Aboso Goldfields Limited for the mining of gold at Damai on 52.39 kilometers square in the Wassa West District of the Western Region without the option of a further extension, transfer, mortgage, or any other transaction after April 2026. Ɛnne a wote yei yɛ Second Deputy Speaker of Parliament wɔ man Ghana, Yewura Bernard Ahiafor. Abusua yɛtoa nsɛm no so. Na asoafoɔ yi a wɔhwɛ ɔman Ghana yɛn nkitahodie ho nsɛm soɔ wɔ ɔman yi mu ɛyɛ Wura Samuel Nartey George ɛyɛ Sam George no no na ɛnɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ ne dwumadie bi a ɛkɔɔ so wɔ ɔman yi mu ne nyinaa no yɛ Government Accountability Series na ɛno na ɔkasaeɛ wɔ aseɛ a wɔde ato dwa yi a wɔrekyerɛ muo sɛ ɛnɛ wohwɛ mu a Ghanafoɔ dodoɔ no ara na wɔnom ahyɛ aseɛ ɛrebɔ kwadu sɛ telcos no ankasa no Kyerɛ sɛ data price no ɛne ɛnyɛ asɛm ketewa ma Yɛwura Sam George kɔkaa ho asɛm nti ɛtu te sɛ Usain Bolt no sɛ hwim wotɔ a ne sɛ ɛkɔ yɛ bafua. Na saa nsɛm no wɔn de baeɛ ne complaints no nyinaa no wɔde maa task force yɛ wɔn wɔ NCA ɛma wɔn tena ase yɛ mu nhwehwɛmu na afei na nhwehwɛmu no nyinaa awie pɛyɛ yɛ a wɔbɛtumi aka asi so pi pɔ sɛ ɛyɛ settings. Wɔsɛ yɛ phone settings no a, enti wo nua no sɛ kɔba no sɛ wo data no ɛkɔ hwimhwimhwim sɛ aviator a, na ɛsɛ wo phone settings no ɛna ɛwɔ sɛ wohwɛ na ayɛ no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma nyinaa bɛtumi agyina yie pɛpɛɛpɛ ɛde ama woɔ. Na afei wɔsan nso reka de ato so sɛ telcos no wɔn nyɛ ahwɛyie papaapa na wo nni a wɔn bɛkye woɔ sɛ nhyehyɛeɛ a NCA mo ne wɔn yɛeɛ ɛfa no data ho nsɛnsɛm wɔasesa w'adwene na woboapa ɛpɛ sɛ ogu asoɛe no anim aseɛ no, ɛnyɛ deɛ wɔbɛtena ase ayɛ nhwɛhwɛ ahwɛ wo. I would also segue here into the issue of that has become topical of data and data price data running faster and disappearing. Let me be clear. My fidelity and that of the ministry and the government of President Mahama is to the Ghanaian people. Our interest is the best interest of the Ghanaian people. However, these are technical issues that we would only be able to act on on the basis of evidence and not sentiments. I have seen a number of complaints on social media and I've set up a, a specialized task force at the NCA and at all the mobile network operators to deal with these complaints. Let me state on the record every single one of the complaints that have been referred to the team have been investigated, and all of them have proven that it is user settings and user behaviors that have affected the use of their data. Abusua yi yɛ Wura Sam Nartey George no no na ɛno akyi no ɛna wɔba abɛkyerɛ mu sɛ sɛsi a no wɔn de nhyɛ mapa agu akwan mu yie paa na wo nua nso wɔn bɛkye woɔ sɛ wote TV so anaa radio so a wɔbɔ dawuro sɛ fa sika bɛgye sika anaasɛ mpo yɛ double money de ma double money ne deɛ ɛka ka hoɔ no wɔn bɛrɛ sɛ mmara no bɛdi sansa saa nneɛma no wɔakɔ soɔ no ka ho bi ɛna ama wudie dodoɔ no a ɛmpa wɔn ayi mu. If the NMC fails to fulfill their mandate of dealing with content, the NCA may be forced in the interest of public safety and morality to begin to take licensing action on the basis of unwholesome content that we are seeing. We will not, under the watch of President Mahama, allow what happened under the previous administration where ritual content drove 10 year olds to commit murder of their own friend in Kasoa. We call on the NMC to step up its work and do what is right. I know there's a new commission and I'm urging them to take advantage. We at the NCA and at the ministry are willing and ready to comply and work with them. They need to clamp down on fetish practices and money doubling schemes that are going on on TV. That is unwholesome content. And so the NMC is being called to do their work. We would support them. Na sɛ sikaduro ahodoɔ no nneɛma ɛkɔ soɔ ɛwɔ yɛ TV ɛne yɛ radio so no ano yɛ ayɛ den paa yɛ asɛ kɔba no sɛ MNOs foɔ no wɔn ma nhwɛ no wɔntu ho anammɔ ne adeɛ a wɔn nso ɛde ne nan ɛbɛsi fam. Yɛwura Sam Nartey George ɛna yɛte ne nka no na kasa ne nya muo no ne wɔkasa ne muo no awia no yɛboɔ mo kaseɛ ɛde maa mo yɛ a na wɔkyerɛ sɛ Multi Choice foɔ yɛ a wɔn na DSTV ɛhyɛ wɔn mo nsa no sɛ kɔba no sɛ nhyehyɛ soronko a wɔn de gu akwan mu na wɔn ne wɔn yɛyɛ sɛ wɔn nhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a subscriptions ahodoɔ no wɔn bɛte so de ama Ghana wɔn mante so koraa na nyɛ 30% ama Ghanafoɔ wɔn aheha yɛ no wɔn mante so a na sɛ ɔsana abosom da ɛtɔ so 7, August 7th no, wɔn bɛhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn license no wɔbɛtwe ɛde asensɛn. Na saa nsɛm no a yɛrɛ Sam George kan no sɛ na Multi Choice foɔ wɔn mu tie wɔn mu wie yɛ apɛ na wɔn de krataa ba sɛ sompa kaseɛ yɛn nkenkan bea yi na ɛnto wiase amansan nyinaa titiriw ne asoɛ yi a. Wɔnom hyɛ ɔman Ghana nkitahodie ho nsɛm soɔ sɛ nsɛm no a wɔn kaeɛ no nyinaa no wɔnom atie na wɔnom atie no asopam yie paa. Aka ho bi ama wɔnom reka de akyerɛ wɔnom adwumayɛfoɔ yɛ ɛwɔ ɔman Ghana mu nyinaa sɛ mo obiara nhwɛ akɔ mma ne ti mpo na wɔn de nhyehyɛɛ mapa agu akwan mu. Wɔnom ahyɛ aseɛ yɛ a wɔn retoto nnoɔma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Yɛwura Samuel Nartey George ne nsɛm a ɔbɛkaeɛ no nyinaa no Wɔn nso de mu mmuaeɛ papa bɛba, mmuaeɛ a ɛbɛboa Ghanafoɔ na afei obiara nso ho atumi atɔ noɔ. Ɛnam saa yɛ so nti no yɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛnya abotɔyam na obiara aka n'akoma de ato ne yam sane saa sɛ sɛdeɛ wɔn nso bɛkaa noɔ no ama wɔn adwumayɛfoɔ wɔ ɔman Ghana mu obiara yam hyehye no sɛ wɔn ahwɛyie koraa mpo wɔn license no yɛreba abɛgye a na sa na wɔn adwuma abɔ wɔn nom so obiara nka n'akoma nto ne yam na wɔn de nhyehyɛeɛ ba abɛgu akwan mu a ɛbɛma asɛm no a Yɛwura Samuel Nartey George bɛkaeɛ no Ɛne wɔn deɛ no nyinaa bɛfa na atumi aboa ma deɛ Ghanafoɔ yɛ hwehwɛ no, yɛn nso yɛn nsa bɛka no saa. Na wɔgyina simpie ne apa so yɛ a wɔrekasa no, ɛna baako bi a ɛbaa mu yɛ PayPal. PayPal yi, ɛyɛ adeɛ a seesei digital platform no so wotɔ adeɛ afiri amanɔne a, no ara na atumi de tɔ, sɛ ɛnyɛ Visa a na ɛyɛ PayPal. Na ɛno na wɔkyerɛ sɛ wɔn gu so ɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a wɔn ahyɛ aseɛ mpo deda, yɛ a wɔn ne PayPal foɔ ɛdi nkɔmmɔ a aka to naborɔ na wɔn ba abɛsɛte wɔn office no wɔ Ghana ha sei baako na mmom ba a wɔn ba no wɔn ne Bank of Ghana ɛreba abɛto kɛsɛ sɛnea ɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ a Bank of Ghana ɛde ma wɔn no wɔn bɛtumi adi so kama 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 nenam so ama ɔman no anya PayPal no so mfasoɔ. The ministry has formally reopened engagements with PayPal to restore full access to its service for Ghanaian users. As of June 2025, PayPal relations team has issued Ghana a compliance roadmap outlining the technical, regulatory, and financial standards required for whitelist reinstatement. The ministry is working closely with the Bank of Ghana and other key stakeholders to fulfill these conditions and to ensure PayPal also meets the necessary requirements to operate in Ghana. This effort is a strategic priority to expand access to global digital payment platforms for freelancers, SMEs, startups, and the creative sector. Securing PayPal access will remove a long-standing barrier to participation in the global digital economy and expand financial inclusion and cross-border trade opportunities for millions of Ghanaians. Onimuonyamfoɔ Samuel Nartey George yɛ Ningo Prampram mmarahyɛbadwani. Ɔno kuro yi yi san yɛ soafoɔ yɛ ɔda nkitahodie nsɛm soɔ ɛna yɛtee ne nka no. Ɛnnɛ nhyiamudie kɛseɛ bi kɔɔ so na National Security Coordinator ne dɔm no na ɛhyiaeɛ. Na ɛyɛ National House of Chiefs foɔ na saa nhyiamudie na wɔn ho bɔn mu paa na panin a ɔno na ɛtua wɔn ano yɛ Ɔgye Ahɔhoɔ Yaagyebi ɔtɔ so mmienu. Na Nana de nsɛm bi ato dwa ɛkyerɛ sɛ Galamsey ko no a Ghana yɛnni abere na wobɛkɔ no ne yɛakɔ akɔkye mmaamua bi mu a wɔn dwetire koraa no nnuru sidi apem sɛ wɔn na ɛyɛ galamsey no, berɛ ko a wɔn a nsase no yɛ wɔn dea ne wɔn nso a ɛkra mfidie akɛseɛ nwanwatuu no de ba. Saa afoɔ no deɛ biara yɛnkɔ wɔn nkyɛn no, ɛkame ayɛ sɛ ɛduru saa a na ama ne ko no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Wɔka no wɔkyerɛ sɛ abandadaa no koraa de n'akonnwa too so. Ɛwieeɛ akonnwa no firii ne nsa ɛsiane sɛ sɛdeɛ wɔsi kaa sɛ wɔbɛko noɔ no, ɛnam sɛ na wɔn ahobɔn mu nti wɔn antumi anyɔ no saa. Saa berɛ yi, wɔreka no pire a ɛnyɛ pire mfa de akyerɛ sɛ nananom ahemfo bi, afei amanyɔfoɔ bi nsa wowɔ mu pa ara ɛsiane sɛ wɔnom a yɛasosɔ wɔn pɛn akyi no nyinaa wɔ baabi a wɔtenetene wɔn nsa de kɔ. Na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtumi ko galamsey ne yɛko no yie deɛ a, ɛnneɛ mmara no nni kwan sɛ yɛkye wɔnom a ɛretu sa na wɔrehoro nko ne wɔnom nso a wɔrestate kyamfan nko na mmom wɔn a wɔn ho bɔn mu biara consignment no wɔn na ɛbɛkyerɛ baabi a asase no wɔ, ɛwɔ sɛ mmara no tumi di wɔn ananom ahemfo ka ho. Ɔgya wɔ hɔ yɛ agyebisi sɛ yɛyɔ no saa a, ɛbɛma galamsey no ko no a yɛresɛe yɛn nsuwansuwa ne yɛn kwaeɛ no, yɛatumi ako na yɛako no yie. Ama saa dwumadie sononko no ara ne nsɛsoɔ bi kɔɔ so wɔ Asante mantam mu. Wei ayɛ Constitutional Review Committee na sɛ abadwokuo a Ghana aban apaw wɔn sɛ wɔn ntena ase na wɔnyɛ nhwehwɛmu mfa mfa wɔn no Yɛama mmara ahodoɔ yɛ de di dwuma yɛ 1992 Constitution no sɛ nsakraeɛ bɛtumi aba mu o anaasɛ ɛmma mu o. Na ɛnnɛ berɛ a wɔn kɔɔ Asante mantam mu a wɔn ne mpanyinfoɔ twotwo wura wɔn a wɔn ka bi ɛwom na wɔn mu den wɔ ho redi nkɔmmɔ no ara pɛ ɛna krataa tententen bɛka abadwakuo no wɔn nsa. Na krataa no a ɛbaeɛ no, na ɛfiri Asante mantam mu panyin pa baako a wabɔ bew na sɛ bio wɔnim de ɛfa no amammerɛ mu. Wɔno akorɔ no ara no wokɔ me former station a ɛyɛ wɔ Check FM wɔno na ɛyɛ news editor yɛ wɔ hɔ Yɛwura John Antwi Boasiako Laboo. Na ɛberɛ a krataa no firi panyin pa yi no nsam na wɔde kɔmaa kɔmitii no na wɔkyerɛ mu sɛ ɛnnɛ wohwɛ mu a Ghana no yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ by election sɛ kɔba no sɛ panyin pa bi awuo wɔ mmarahyɛbadwafie yɛse yɛnsan nkɔto aba no biem Yɛkɔto aba NPP ne NDC ne obi ahyɛ aseɛ na wɔn ɛyi wɔn anamsifoɔ a yɛbɛkɔ akɔ gyina wɔnom so ama EC ato wɔnom so aba ebi na Nyame yɛ adom a akwatia deɛ no ɛbɛkɔ soɔ no. Na panyin pa no kyerɛ sɛ saa nnoɔma no ɛkɔ soɔ no sɛbio ɛduru mmerɛ biara na ɛyɛ ayɛ sikasɛeɛ. Afei wohwɛ mo koraa no a sɛ kɔba no sɛ yɛ NPP ni na awu a Sɛ anka yɛma NPP ni anamsini akɔ akɔsi n'anan wɔ mmarahyɛbadwafie hɔ nom a anka ɛbɛboa paa. Na ɛberɛ a wɔde krataa no maa abadwokuo no, Professor Kwasi Prempeh, wɔno na kɔmitii no wɔrekyekyena ni a wɔda ano, wɔne ɛyɛ wɔno kasaeɛ yɛ a wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu na yɛsɛ nnwom a ɛda a ne wura no ara na ɛsɛ noɔ. Yɛnkɔ ahoma no so ɛ, yɛne Yerua John Antwi Boasiako Laboo, me legend nkonkɔdi nkɔmmɔ. Laboo madwo ɛ. Nana Akosua Agyei w'akɔdeɛ tompodie baa no nie. Na wo te sɛ? Nyame adom me ho yɛ nanso ɛ. Bɔkɔɔ mate wo nka sɛ wobɔ adwuma. Wo ne mo a mowɔ hɔ no nyinaa ne me nua Kwabena Abotsi ne Bright mu nyinaa sompa ano nti na yɛfrɛ no sompa no. Nokwasɛm. Nti mosom papaapa a Onyankopɔn hyira firi sɛ Onyame asɛm se Deɛ ɔbrɛ ne ho ase no, Onyankopɔn ma no so. Ɛna ɔse, deɛ ɔpa ɔsoro ahennie no adi no, ɔnyɛ mo nyinaa mo somfo. Yesu Kristo koraa bɛsom yɛn. Nti deɛ ɛda mo soɔ no yɛ som pa. Mo nso moresom Ghanafoɔ som pa. Nti Awurade nka mo ho, na mo pramuni nso ɔda mo anim nso, som pa a ɔde som Ghana no, Onyame mmue kwan akɛseɛ akɛseɛ mfa ma no. Amen. Yɛda ase paa. Na menim sɛ me ne wo mmienu wɔ nkɔmmɔ bi a ɛberɛ pa muo no yɛbɛka ama wiase amansan nyinaa ate papaapa. Yɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛno. Mede ahyɛ adaka mu. Na Yewura John, ansa na yɛbɛkɔ yɛ asɛm no so koraa no, ma me ne nkae me sɛ yɛsɛ nnwom a ɛda a ɛsɛ ne wura no ɛnɛ Constitutional Review Committee wɔn ba Asante mantam mu ama yɛate sɛ wode petition akɔ akɔma wɔn mu a ɛfa by election a yɛyɛ wo sɛ nka ɛbɛtumi koraa nka yɛnyi mfiri hɔ. W'adaworoma tirimupɔ no ɛyɛ sɛ yɛn ankasa. Yoo, Akosua meda ase. Wohwɛ by elections a anaasɛ sɛ a yɛayɛ no wɔ Ghana ha bebree, yɛne firi yei, wobɛka Wolensi, wobɛka Trepɔnyi, wobɛka Bongo, wobɛka yɛfrɛ no sɛ Bimbila, wobɛka Asoase, wobɛka Atiwa, Kumawu ne ɛyɛ Asen North ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa no. Ne nyinaa no yɛ sɛ ebi wɔ hɔ koraa na abɛhwɛ koraa na aka bɛyɛ sɛ afe ne yɛbɛto general election na obi awu anaasɛ obi agyae anaasɛ akonnwa no abɛtɔ mpan. Yɛahwɛ mmerɛ ne berɛ a yɛbrɛ ne sɛdeɛ tension, wɔka sɛ tension a, ɔman no mu yɛ dendeenden wɔ constituency hɔ ne ntɔkwa ne awudie. Pastor Tripon nnipa wuui. Wa wo deɛ hwɛ deɛ esii wɔ Abekuma ɛfɛ ɛyɛ ɛfɛ sɛ Ayawaso Wagon nnipa wuiɛ. Hwɛ deɛ esii wɔ yɛfrɛ no sɛn ɛɛ Akye Asem North ne hwɛ ɛnano yi ara koraa na Bekuma deɛ yɛ ɛkɔto yɛ Nanti constituency ɛɛ polling station. Nti me m'adwene mu no mesusu sɛ ɛyɛ ɛyɛ waste of time ɛna ɛyɛ waste of resources kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛbrɛ sɛeɛ ɛna sika sɛeɛ. Nti nka yɛmfa no sɛ yɛn nua yɛfrɛ no sɛ Ernest ɛfiri mu yi ɛwɔ Akwatia a yɛrekɔ yi ɔyɛ NPP ni. Enti wasom bosome nsia koraa nnya mmae. Akonnwa no ɔtraa so ɔnya nnii bosome nson. Enti no ara ne sɛ nka constitution no nyɛ ne sɛ party no a ɔfiri mu no na nka NPP foɔ no wɔakɔ akɔhyia na wɔayi primary na wɔayi nipa baako na waba na speaker of parliament asoɛ no in na yɛfrɛ no sɛn waba aba abɛdi adeɛ. Sɛ NDC nso na ɛbɛto no nso a, na wɔn nso ayɛ the same thing. But sɛ nka ɛkɔba sɛ ebia nipa korɔ no koraa yɛ independent candidate a, independent candidate deɛ ɛnam sɛ ɔnyɛ dɛ nni amanyɔkuo bi na ɔfiri baabi na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ no, na akɔ akɔyɛ sɛ akɔ yɛfrɛ no sɛ ɛno deɛ yɛbɛtumi abue atom na kyerɛ sɛ interested parties ne political parties bi a ebi ɔpɛ biara na wayɛ dɛn na waba abɛwura mu. Me nua because ɛsɛ yɛkɔ akɔ yɛbɛkɔ akɔ atiwa yi akwatia yi. Aban a ɔwɔ so no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ meyɛ ɔpopular. Opposition nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo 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 koraa no seesei no wo wonyɛ popular biara amanfoɔ nti nsɛm bebree na yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ contract bi sikasɛyɛ bi. Wobɛhunu ara ne sɛ kwan bi a yɛnkaa sɛ yɛbɛyɛ ne yɛkɔyɛ ne yɛkɔsɔ ho ne kyerɛ sɛ ɛnsɛ bebree nsɛntwerɛfoɔ yɛn nyinaa bɛyɛ sɛ 3 days ne yɛnnae. Ɛfo one constituency, one election. Deɛ nko ara na yɛntumi nyɛ nsakyeraeɛ wɔ mu because mebisa question o. Ɔmampanin sɛsi a wɔte so, ɔmampanin firi so a, ɔmampanin ɛyi yɛfrɛ no sɛ Atta Mills firi so no, na aka bosome 6 ame ato aba. Ne no ara sɛ yɛsɔɔ ne vice president in ma no bɛdi akonnwa. Ne na de President Mahama baeɛ 2012. Sɛsi a sɛ ɔmampanin ni hɔ a, ne vice president na ɛbɛdi adeɛ. Yɛbɛsɔ ne nim. So ɔno nso ni hɔ a, Speaker of Parliament, yɛnsa nkɔ constitution no atwa toɔ sɛ mfeɛ 2 ansa na wɔbɛtumi akɔ akɔto aba. But obi nso yɛ MP a, wɔfiri mu a mesusu sɛ party no ofiri mu no because wɔn ɛyi Professor Mills firi mu no, na ɔrepresent NPP vice president ɛna edi adeɛ. Ɛna speaker ɛfɛn sɛ ne vice president ne tu so obi ba ne bɛyɛ ɛne saa tama ne bɛyɛ ne vice. No no no, that is it. Nti esi adi nti na sɛ president deɛ ofiri so a ne vice yɛ so ne in yɛn kɔto aba. Sɛ vice nso firi mu a yɛkɔ akɔfa speaker of parliament nkɔto aba. Na NPP deɛ owu a yɛsɛ yɛnkɔ yɛ by election. Na yɛnsan nkɔ sɛ sika, yɛnkɔ sɛ resources ɛne saa nneɛma ne time ne yɛfrɛ sɛ yi nyinaa no nkosi aga. Ɛsaa detention ɛne acrimony kyɛ sɛ enitan ne atɛnnie ne haw ɛna ɛde brɛ ɔman no. Nti ɔman no yɛyɛ ɔman a yɛn nso ne yɛpɛ sika ɛde abɔ yɛn ho bra. Yɛsiesie yɛ wɔ IMF yɛnyɛ sika koraa ne yɛde atɔ aduane adi. Ɛsɛ yɛde 1 cedi ato fuel so a yɛregye sika ane yɛde akɔ akɔboa. Sɛsei no yɛsan de sika kɔma Electoral Commission sɛ one constituency yɛnkɔnkɔyɛ ɔnkɔ conduct elections mfa ma yɛn. Nti saa sika yɛ nka yɛbɛkɔ akɔ spending wɔ hɔ nyinaa yi no, sɛ yɛde si sukuu dan 2 koraa de ma atu akwatiafoɔ a, sɛ nka ɛbɛboa wɔ mu o anaa meboa? Na yɛwura John ei. Social review metie o. Ɛberɛ a wode petition no maa badwafoɔ no, response a wɔn de maa wɔ no, anyambia no w'ani gye ho, na sɛn ankasa na ɛsi mu kɔɛ? M'ani gye ho. Prof kaa sɛ ɔno nso no sɛdeɛ mekaeɛ no, metwerɛe, mede gu krataa so de akɔhyɛ wɔ mu nsɛm, ɛna me ara mesan kɔɔ hɔ kɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔ mu sɛ sei na mepɛ sɛ yɛyɛ no. Enti ɔno nso agye atom sɛ ɛwɔ saa mete because ɔno ankasa hu sɛ deɛ problem a ɛwɔ ɔman no mu no, ɛhaw a ɛde ba no ɛso. Nti no wɔn nso de bɛto krataa so na wɔn de akɔ akɔto ɔmampanin anim, na sɛ ɔmampanin ɛma kwan a sɛdeɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ no a, na yɛ sɛ abɛka wɔn aka constitution review no wɔn de aba abɛsi na yɛ sɛ yɛkɔ akɔto aba a ne yɛ asesa because ɛne yɛ Article 112 sɛ section 5 no ɛna kyerɛ sɛ obi wu a, Speaker of Parliament anaasɛ wɔn declare nipa no vacant. Na wuyi mu akɔso adeɛ wɔn awerɛhosɛm kura wɔn sɛ ɛka bosome 3 bi a yɛn aba because adi nti na aka bosome 3 ne yɛn kɔto aba sɛdeɛ nkurɔfoɔ yɛn so sɛ wɔn yɛ representative anaa nti na ade kɔ no a sɛ sɛ obi fi mu a, party no wɔ mu no wɔn nsom na nipa ɔnye obi na wɔn mɛtɔs no wɔn nsom dan sɛ yɛbɛka sɛ ɛsɛ akɔ organize yɛ ho akɔ akɔto aba, yɛkɔyɛ campaign, kɔyɛ posters, yɛyɛ wo Electoral Commission, yɛkɔ yɛkɔfo adwumayɛfoɔ ɛho ka bebree bubu anwea ɛgya mo na mo ti twi bubu anwea. Ìwádìí yẹn sɛ edu hɔ a yɛnyi o party no ofiri mu nti kɛ ɛfɛn sɛ ɔnabo yɛfɛn sɛ Ernest bi a wafiri mu yi nka ofiri firi NPP mu, NPP na ɛbɛba a ne yɛyi obi na NPP foɔ no akɔyɛ primary school aba abɛgyina mu ɔkwan sɛ badwam simple ne yɛkɔyɛ baabi. Mo yɛwura John Antwi Boasiako, yɛnim sɛ wɔ nkɔmmɔ yi afei na ahyɛ aseɛ na nnipa nso bɛte wase sane sɛ woma mfatom bi sɛ sɛbio sɛ kɔba sɛ mampanyini firi mu a yɛnsa nkɔ nkɔto aba biem, yɛma no abɛde akyire si anan. Enti yɛnim sɛ afei yi ahyɛ aseɛ apompɔn so bɛyi yɛbɛde ho nkɔmmɔ pii, nti ma yɛmfa wo nsi aberɛ pa muo no biribi akyerɛ yɛadwene a yɛbɛsa aba wo nkyɛn bio. Meda ase paa, Nyame nhyira mo. Ɔnhyira wo nso paa, yɛda ase. Abusua no yɛne no twetwe nkɔmmɔ yi ɛyɛ yɛwura John Antwi Boasiako Laboo ɛna wokɔ Asante mantam a yɛde frɛ no. Ɔyɛ panyipa baako a sɛbio wabɔ bew wɔ ne mu de paa. Wɔno akoro yi a ɛna wɔyɛ news editor ɛwɔ Jack FM. Ɛnɛ berɛ a Constitutional Review Committee wɔn de krataa anaasɛ wɔn kɔ Asante mantam mu sɛ wɔman no yɛama mmara yɛpɛ sɛ yɛdane dan no mu kakra no, wɔn mfa wɔn adwenkyerɛ kakra mmra no, ɛna wɔde petition akɔ akɔto wɔn anim sɛ by election ɛwɔ sɛ yɛtwam. Na Labo kɔ yɛ no okita Leicester Company Limited wɔn mo Yas toothpaste ɛne ne brush no bi nti ɔde ma mpanimfoɔ no nyinaa. Ɛyɛ correct one. Wɔn adaworoma ɛna kaseɛ yi. Ɛdi mu baako baako sɛ dabodabo ne ne mma yɛ a ɛkɔ bɔkɔɔ. Thyme Herbal Mixture nso ka ɛho a wɔbɔ yɛn kyidɔm dendeenden ne Thyme HH Mixture no. Ɛna Techno Spark 40 Series, wɔn nso bɔ yɛn kyidɔm. Me dimafo oo, me dimafo, Doctor Thyme da so, Doctor Adu Gyamfi, wɔse wo deɛ bra, wo yadeɛ no a ɛreha woɔ no, wɔmfa berɛ ne nna nto so na afei wɔnyini nyinaa mfiri hɔ ma wo kama. Wɔnom adaworoma nti, yɛntwa yɛn ho simma mmra, yɛba a, kaseɛ no retoa so. Ei me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yas herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfemfem me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede twi me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yas total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyeam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yas Herbal, Yas Whitening, ɛne Yas Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yas Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Medimafo Medimafo Pokuase Mayera Accra Medimafo Pokuase Mayera Accra. Medimafo Herbal Clinic aba Accra. Ane o wonte ɛ, passengers egu me car yi mu yi, ɛhɔ ara na dodoɔ no ara ɛrekorɔ. Ei, ɛneɛ sɛ Accra ne ne mpɔtam yɛ da mu o. Aane yɛda mu ampa. Na seesei deɛ adu twam. Atlantic International University, Amerika man mu, abɔ Dɔkta Adu Gyamfi aba so honorary degree as a Professor in Biology in Herbal Medicine. Nti sɛ deɛ ayaresa no ayɛ more. Oh me se me ne me wife yɛ kɔ pɛ awoɔ wanye yɛ one cedi nyinsɛn no bɛtɔ mu ansa na yɛtua sika no eh me nso me connection na ɛnhyɛ da nkɔ yie na ɛsua kakra sesei wapagya mu ama ahoɔden aba mu. Connection no emu deɛ wɛn. Ɔbɔ wode ba de korɔ wode ba wɔba de korɔ wode ba de korɔ yɛ kɛ stroke nso deɛ wɔfa no small kyɛ sɛ agye deɛ wawuo ne deɛ asie no yareɛ biara yɛ tatea ɛwɔ Doctor Tam da so ani so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yareɛ biara Kumasi sei. Ɔmo wɔ Agogo opposite government school no. Ɛna Nkraha nso wabɛpiem wɔ Pokuase Mayera kwan no so. Frɛ Dɔkta 0244 774 282. Ɛna 0500 7272 15. Me Dimafo Herbal Clinic. Wo Dimafo ne hɔ aa. Ghana, woayɛ ready sɛ wobɛyɛ guy anaa? Ma yɛnna no adi nkyerɛ wo. Ɛyɛ Tecno Spark 40 series foforɔ koraa aba adwaman so. Egya wom, ɛwɔ more style, na ɛwɔ more spark, sleek, classy, kaish! Screen no so kama, check, battery no wɔ ahoɔden, na ɛsan kyɛn so, check, crystal clear AI camera ɛde ma mfoni a wobɛtwitwa, wobɛposti nyinaa, triple check, super fast processor ɛde ma games a wobɛbɔ, wo streaming, wo snapping, wo slaying ɛne wo flexing nyinaa. Tecno Spark 40 series no yɛyɛ de ma wɔn a wɔyɛ bold, Trendy, ɛyɛ Gen Z ɛne wo a biribiara ntumi nsi wo ho kwan. Mɛmma wo werɛ mfi maame ɛne papa nso. Yɛ no ntɛmntɛm. Bɔ wura Tecno showroom biara anaa dealer bi a yɛagye no atom wɔ Ghana afanaa nyinaa. Sɛ ɔwɔ North South, sɛ ɔwɔ East West, aberɛ biara no obi wɔ hɔ de ma wo. Ne nyinaa boɔ no ɛda fam koraa. Ɛdeɛn koraa na wotwɛn? Tecno Spark 40 no ɛyɛ slim, ɛbɔ adwuma ntɛm, ɛsparke baabi biara. Wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 030 3980 205 anaasɛ follow yɛn ɛwɔ social media. Tecno. Stop at nothing. Kweku, menim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane. Nanso ɛbɔne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. akatua pa. Nokorɛ, ɛma akatua pa. Na yɛtoa kaseɛ no so na yɛde yɛn ani akyerɛ mu wɔ nsɛm foforɔ mu. Panin kwankyerɛfoɔ abadiakyire yi a ɔhwɛ nwomasua nkɔmmɔ so yɛ Yɛwura Dɔkta Kwabena Tandor. Wɔde nsɛm ato dwa rekyerɛ aban sɛ aban mfa n'ani nkyerɛ mu paa wɔ Bɔko hɔ na Bɔko nsɛnsɛm no wɔnkɔka no yie sane sɛ nea ɛrekɔ so yi nyinaa no yɛ adeɛ a ɛha nwomasua ne adekyerɛ wɔ mpɔtam hɔ paa. Wɔde ne kasa no kora mpo ɛba mu a ɔde kɔ n'awieeɛ no ɛna ɔsan de kakra ɛto so akyerɛ Municipal Education Directorate yɛ wɔ mpɔtam hɔ sɛ animanim yɛɛ yi no sɛ wɔn atoto ɛɛ sukuu so ɛwɔ hɔ titiriw paa ne Bɔko Senior High School ɛne nneɛma ɛɛ nea ɛwɔ wɔ hɔ third year student a me ne wo kasa ekura mpo wɔn ɛbɛkɔ akɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ yɛatoto ne nyinaa mu no wɔkyerɛ sɛ nokorɛ baabi a ɛdu no deɛ ɛyɛ paa nanso ne nyinaa no na wɔka bi de ato so akyerɛ bambɔfoɔ sɛ wɔn nso nyɛ nea wɔbɛtumi biara ɛmoa ɛma bambɔ ho nsɛm no nkɔ yie. Security situation no, yɛbɛsrɛ aban ne DISEC ne regional security foɔ sɛ wɔn nhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ntɔkwa deɛ ɛkɔ so a Matiu ne Macau ne ntɔkwa ɛrekɔ so no na nkɔdaa ne nkɔdaa sukuu mu kɔ ne nkɔlaa welfare no ɛno na na ɛtɔ da bi a ayɛ problem ɛne mmaa nti yɛbɛsrɛ security foɔ sɛ deɛ wɔn bɛyɛ wɔn de wɔn nan bɛsi fam na yɛatumi abɔ nkwadaa ho ban, na yɛabɔ yɛn maamenom ne yɛn nua mmaa no nso ho ban, na ntɔkwa yi ɛnyɛ biribi a ɛbɛyɛ nsunsuansoɔ ama wɔn ne wɔn daakye. Nti wei deɛ yɛde yɛde adesrɛdeɛ kɛseɛ ma aban sɛ ɔnhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma yi ɛtoɔ bɛtwa, na afei nso no yɛmfa nyɛ biribi a yɛde bɛsi yɛn ani so sɛ yɛn nkwadaa no daakye nti no yɛbɛ make sure sɛ saa ntɔkwa ntɔkwa yi a ɛkokɔ so yi yɛbɛ solve. Yɛn nkɔdaa no daakye nti no saa ntɔkwa nketenkete yi yɛbɛ solve na biribiara atumi ayɛ fine. Deputy Director ɛwɔ Ghana Education Service Doctor Kwabena Tandor ne nsɛm no bi no no. Kane Board Chairman de ma Ghana Airports Company Limited Yewura Paul Adom-Otchere na panin yi Office of the Special Prosecutor Yewura Kissi Agyabeng to nsa frɛ no. Ne nyinaa yɛ nneɛma binom a ɛkɔɔ so bere a na wɔyɛ panin pa a na wɔtua bɔɔdo no ano ne kɔntrate binom ne ɛho nkɔmmɔ na wɔyɛɛ sɛ daabi saa asɛm wei deɛ wɔmmra mmɛkyerɛ mu. Wɔbɛduru wieeɛ no na wɔde mena afa n'aba no na wɔakye no no no, ɛwɔ sɛ yɛ bail no ansa. Na bail no, neɛ na ɛda ne tiri so a wɔmfa mmra neɛ wɔbobɔ benkum ne nifa nyinaa na wɔda so wɔ hɔ. Wɔtwere mu ara kyɛe na nhyira nka Nyame na Jaspong Group of Companies wɔabɔ awuram yɛ a seesei wɔno na akɔ akɔdi agyinamu ama yɛayi papa no yɛ a merekasa yi wakɔ akɔduru fie. Nanso ne nyinaa no ɛno nkyerɛ sɛ asɛm no atwa. Wɔnom gu so yɛ a wɔreyɛ nhwehwɛmu wɔ asɛm no mu. Deɛ ɛbɛpue wɔ akyire biara no, sompa na ɛte a wɔka kyerɛ ma ate aseɛ yie. 106.5 FM. yɛde bɛma wo. Awɔ saa asɛm kɔ yɛ wɔn no special prosecutor Yewura Kissi Agyabeng wɔ ne Ghanafoɔ adi nkɔmmɔ de afa ho na wɔkyerɛ sɛ sɛ bio ɛnyɛ ne da dabiara da sɛ sɛ kɔba no sɛ ebia wɔakyere obi a wɔbɛkyekyere bail kunkum faa na wɔde ato nipa no tiri so sane sɛ saa bail no conditions no koraa ne adeɛ no ɛnyɛ no na ɛma special prosecutor n'ani gyeɛ na mmom ɛduru mmerɛ bi a baabi a mmara no da no Ayɛ a wɔamfa nto a ɛfiri tɔ nti wɔbɛsrɛ paa. Ghanafoɔ binom ankɔ ne ahufoɔ no a wɔn de no ato tankuru wɔn nom ahyɛ aseɛ horo no sɛ tae no adwebrɛw. Indeed when we go to court, when we charge people and we go to court, we don't oppose bail. Director of Prosecution, have we ever opposed bail? Last week Wednesday, I did a, a arraignment in respect of the MPA matter. When it got to bail, I just got up and told uh, ladyship that we are not opposed to bail, so we are leaving it in the, in the charge. We don't oppose bail. We do not use bail to punish individuals in this office. What we do is just to secure by law your attendance in respect of the investigations and if we are minded to take you to court if we think we have the requisite evidence. So here, when you are, and this is to the general public, when you are invited, it's not an invitation, when you are directed to come here as a suspect, mind you, you have to post bail. And that is why in the direction, communication directing, we tell you that you may come along with counsel of your choice. Immediately you go for counsel of your choice. The person by his or her training as counsel knows that if you are being directed to show up as a suspect, you would be required to post bail. Abusua wei ayɛ special prosecutor yɛwura Kissi Agyabeng. Na yɛgu so gyina mu wɔ airport ne wɔn nkɔmmɔ no ara mu. Na seesei yi a me ne wo kasa yi, Managing Director de ma Ghana Airport Company Limited, Maame Yvonne Nana Afriyie Opare, wɔkyerɛ sɛ controversial revenue assurance eh, deal yi a na Ghana Airport Company Limited ne Evatex Logistics Company ɛwɔ no, tintontan wɔde red pen ɛde asensɛn mu wɔwieɛ no ɛna wɔapɛ scissors ɛde atwitwa contract no mu nketenkete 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 ɛna wɔato afa wiem enti sɛ sɛ wɔhwɛ koraa wɔnhunu na wɔakyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ nna kakra mfie kakra nie ɛna Ghana Airport Company Limited ɛne Evatex Logistics Limited ɛkɔɔ kɔntragye sɛ wɔnom ɛba abɛboa apɛ wɔn bɛba ɛɛ Revenue Assurance Services ɛde aboa ne nyinaa yɛ ɛɛ cargo cargo yi a ɛba Kotoka International Airport no ɛno mu ɛna na wɔn de wɔn ani kyerɛ na wɔn kɔntragye no nyinaa mu no kyerɛ sɛ sika a wɔn bɛgyegye no nyinaa no wɔn gyegye wie sɛ ekim a ɔha mu nkyekyɛmu no edunum 15 percent na ɛba abɛyɛ wɔn sika a aban anaasɛ Ghana Airport Company bɛtua de ama wɔn. Nanso me ne wo kasa yi, wɔkyerɛ sɛ nyɛ adeɛ sɛ ɛfiri sɛ wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔyɛ adwuma no, wɔn atua wɔn Ghana cedi mpo yɛ emu ateteɛ, pepa no bi mpo, de ama wɔn anaasɛ ebia sɛ kwansini mpo no, wɔn atua neɛ ɛho awe narekye mpo de ama wɔn. Ɛno nam so ma benkum nifa, benkum nifa, yɛmfa nkɔ, yɛmfa mmra, ɛnam so koraa ma Special Prosecutor de n'ano ato asɛm no mu bio no, ɛnam so ma Maame Yvonne Nana Afriyie Opare kyerɛ sɛ ɛregu ɔman no ho fi nti wɔde red pen de atwam sɛ hyee, wɔwie wɔatwitwam ato agu kyerɛ sɛ saa kɔntragye wei deɛ ɛyɛ kotobɛkum akɔntragye. Ɛnneɛ ma yɛnwura nsɛm foforɔ mu ɛ. Road Safety Authority, National, wɔnom hɔ ne yɛrekɔ yi, na ɛmu na Maame Pearl Adusu Satekla yɛ no yɛ me mma adini no, eno ɛhɔ no wɔbutuo. Ɛna wɔde Yaakɔ nsɛm rema abusua a n'ano wɔn adehyeɛ ti nananom wɔ nsa du wɔ nkwanhyia kɛseɛ esii wɔ Atwedeɛ ne n'afa nanso ma Mampanin John Dramani Mahama ma abusua no Yaakɔ Obogu na emu no na wɔde reto so akyɛ sɛ deɛ esii n'ano yi no sɛbi yɛse asɛm no si a yɛ a ɛtɔ da a yɛtwa ne fa bi na yɛde ɛno no ayɛ adansedie ɛfiri sɛ saa awerɛhosɛm yi siiɛ no akanyan mpanimfoɔ pa ara ma wɔn ani abere nyɛ asɛm ketewa. Ɛkame ayɛ sɛ kwan so kosɛkosɛ ne ahyɛntia ne ahyɛntie ne ahyɛnka ho mmara no, dodoɔ no ara nni so. Ɛno na ɛka ho ama saa awerɛhosɛm yi asie. Sɛ wohwɛ sɛ kaa reba na deɛ ɔno hu sɛ nneɛma nkɔ yie nti wɔredane apɛ baabi agyina ama kaa no abɛsen na ɔde afefa no asesa no akɔ akɔto baabi nti wɔreka no pire nyɛ pire mfa. de akyerɛ wɔn a ɛretwi hyɛn nyinaa sɛ wɔmma wɔn ani nna hɔ papaapa na afei ɛba kwan so kosɛkosɛ mmara no a, wɔnni so yie. Wɔn a ɛnante kwan ho nso no nhwɛ sɛ wɔn nso bɛdi saa mmara korɔ no ara so, na adom aboa ama ahyɛn no wɔn akɔ dwoodwoo na wɔn a ɛwɔ mu nso anya wɔn tiri adidim, na wɔn a ɛnam kwan ho nso no ankɔ ankɔhyia hwirenhwiren biara. Wɔreka wei no wɔrekyɛ sɛ polisi sadɔm no ne wɔnom a ɛyɛ abanbɔfo a wɔwɔ nhyehyɛeɛ no ho titiriw ne wɔnom a ɛhwɛ akwan ne akwantempɔn ho nsɛm so wɔ bambom, MTTD foɔ, wɔn ani abere paa sɛ ɛfiri nnɛ de korɔ wonni a wobɛfom mmara no ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛsosɔɔ so ama woafa ho adie te sɛ deɛ n'ano ɛkɔsii yi a ɛnnɛ akra bɛyɛ sɛ dunsia wɔn nyinaa yɛaka wɔn agu amena korɔ mu no na wɔn abusua no yɛ akɔ asafo a wɔn adehyeɛ nso nyaa saa nkwanhyia yi wɔma wɔn hyɛ den ɛna afei wɔsan nso tu adraafoɔ nyinaa nso fo sɛ ma wɔn mma woi no mmɔ wɔn hu sɛ ɛno nti no wonim kae ka koraa bɛyɛ sɛ wo ba atɔ nsuom nti wonnom nsuo. Maame Pearl Adusu Satekla, National Road Safety Authority, saa nsɛm yi wɔn na ɛmaa yɛn nsa kaeɛ. Ghana Tertiary Education Commission, GTEC, foɔ de aba abɛto dwa rekyerɛ sɛ nnɛ ne kyerɛ yada Nyarkote University College ɛwɔ sɛ yɛtoto muo credo campaign ne nyina no ayɛ sɛ papa no ankasa yɛ a wɔno ɛyɛ CEO yi a wɔda ano no wɔamfa mmara kwa so na wɔbie university no nanso nti no wɔatiatia mmara so yɛ akyɛ sɛ ɛno no ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene Afei wɔahwɛ ama Raphael Nyarkotey Obu yi a ɔno yɛ institution founder no, panyin paa yi a ɔno na ɛda saa saa adwumakuo no ano anaasɛ suapɔn no ano no, wɔakyere no a ɛnnɛ yi wɔgyina mmara no yɛ a mmara ne no die. Na ɛberɛ a ɛnnɛ yi Director of Corporate Affairs de ma sɛ berɛ wohwɛ mu koraa no a GTEC foɔ, Owura Jerry Safo ne nsɛmtwerɛfoɔ redi nkɔmmɔ no, wɔkyerɛkyerɛ mu deɛ nti a ɛnnɛ suapɔn no wɔatoto mu. Institution to shut down and um, provide evidence of same latest by the 8th of August. So um, they are to cease operations as it were and um, not admit any more new students um, until they have sought accreditation. We've also advised that should they wish to, I mean, continue operations, then they are to initiate the accreditation processes um, uh, immediately so that uh, they can go through the processes for that to be done. So for now, they're supposed to shut down the institution. Again, what we've actually asked them to do is to pull down all adverts. You know, they, they had a lot of advertisements there as Ɛno akyiri no na GTEC wɔn ba bɛkyerɛ mu sɛ sɛsea no wɔnom ahyɛ sɛ Professor Raphael Nyarko Obu edin Professor no a ɛda no so no wɔnyi mfiri ne ho so. Wɔanyi amfiri ne ho so a wɔn de no bɛgyina mmara no paa de sɛ yɛakye no wɔ yi yɛ a ɛne mmara ne no rekɔdi no. That is, uh, in addition to that, we want to inform um, uh, Mr. Nyakute, we have actually informed him that his um, professorship has to be actually, um, he has to desist using the professorship um, as there is no evidence of same, of having earned that title for him to be using it. So he's not supposed to use that professorship and he's to actually issue a public disclaimer on that. Also latest by the 8th of August as well. He's also supposed to stop doing that. Abusua no yɛte ne nka yi ayɛ Ghana Tertiary Education Commission, GTEC, panyin pa a ɔyɛ Director of Corporate Affairs de ma wɔnom, Owura Jerry Safo. Ei! Ɛnyɛ asɛm, woate bi da so a, yi firi wo ho so ansa na mmara no koraa atoa wo. Nti me deɛ ne sɛ mede ato baabi koraa. Apuu no, Apam Universal University, obiara nkɔ ho na kyena nko yɛansɔ me. Mede wo kɔ amanɔne, na amanɔne US aburokyima mu ne yɛwura. Wɔnom a ɛhwɛ apɔmuden so de aba abɛto dwa sɛ, sɛ wɔn hwɛ afe yi mpaneɛ wɔ mekyerɛ ntɛnkyɛm ne mmubua yadeɛ ɛho mpaneɛ wɔ no, wɔn de to mfie abesene kɔ ho a, wɔn bɛka sɛ sesei deɛ nipa dodoɔ no ara wɔ nti wei no wɔ fam. Na ɛno na panin a ɔtua ano, Health and Human Service, Robert F. Kennedy Junior de to so kyɛ sɛ wo deɛ 2019 ne 2020 sei no, ɔha mu nkyɛmu aduɔkono num akyirepɔ mmienu berɛ a wɔnom wowɔ saa mpaneɛ no, na ne nyinaa no yɛ Covid mpaneɛ no a ɛbaeɛ no, ɛboa maa dodoɔ no ara nso wɔ bi. Nanso wode toto sɛ ɛfiri 2020 hɔ na ɛba 2024 a, ɛno ɔha mu nkyɛmu aduɔkono mmienu akyirepɔ nson na wɔnom wowɔeɛ. Na baabi te sɛ Texas sei no, ɛhɔ deɛ ɔha mu nkyɛmu aduɔkono nsia akyirepɔ nkono, sɛ wohwɛ 2019 no a, saa na na ɛteɛ. Nanso ɛduruu 2024, 25 yi no, ɔha mu nkyɛmu aduɔkono mmiɛnsa ne akyirepɔ no mmienu na wɔde reto so akyerɛ sɛ saa data wei no wonya kɔ a, aban no wɔ, saa na apɔmuden nhwehwɛmufoɔ no nso wɔ. Ɛdi adanseɛ sɛ mmubua yadeɛ polio, afei ntɛnkyɛm yadeɛ, measles nom ne saa rubella yi nyinaa no, ɛba Amerika aburokyiman mu a, wɔatumi adom asɔ ano paa a yɛbɛka sɛ ɛhɔ no deɛ wɔn ho atumi asan foro wɔnom. Nti wɔde bɛto dwa de akyerɛ akɔ amanaman ahodoɔ nyinaa yɛ a wɔhwɛ apɔmuden a na wɔde wɔn ho toto Amerika nom ne ade sɛ wɔn nso mma saa nneɛma no nhia wɔn, titiriw ɔman te sɛ Ghana. Ntɛnkyɛm yadeɛ no, yɛresɔ mmɔfra no anum a, momma wɔnom nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔbɛnya ahoɔden a wɔde bɛko atia nyarewa. Wei so na yɛgyina na anwummerɛ yi 5:30 de bɛsi saa berɛ yi Hot Bite kaseɛ no yɛde ne nyinaa de asie. Nsɛm a yɛbɛbese ma awoɔ no na nea ɛdi mu akotene no ebi ne sɛ Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama kyerɛ sɛ Ghana de 40 metric tons of cocoa product de kɔ akɔboa Palestinianfoɔ saa berɛ yi. Saa nso na Yewura Samuel Nartey George nso ba bɛkyerɛ mu sɛ ɛnnɛ wɔn a wɔte TV ne radio so a Wɔn yɛ fɛ sika bɛgye sika no yɛkye wo amra ne wobɛdi. Tonto kurom adehyeɛ wɔn kɔ regional minister Ewura Amoakohene hɔ ne nyinaa ne sɛ wɔn a ɛretu fam agudeɛ wɔ mpɔtam hɔ no wɔn sɛ wɔn di wɔn ani na ɛwieɛ no Aboso Gold Fields nso aban no ama wɔn tumi krataa a wɔn bɛkɔ Daaman afa hɔ. akɔ akɔtu agudeɛ. Deputy Director de ma Ghana Education Service retotɔ de srɛ aban sɛ wei deɛ aban mmra mu ɛ na bɔko nsɛnsɛm no wɔnyɛ no ntɛm. Saa nso na Yɛwura John Nantwi Boasia akɔde krataa akɔ akɔma Constitutional Review Committee sɛ by-election yɛnyi mfiri hɔ. Yɛwura Paul Odum akyerɛw kɔkɔdi nsɛnsɛm wɔ Office of the Special Prosecutor. Wanya bail, Jospongfoɔ na ɛbeelii no. Nsɛm no, na ahodoɔ bebree ka weinom ho ɛna Lexter Company Limited de Yaz toothpaste ne ne brush bɛsɔɔ yɛasene ma yɛde som wɔ. Thyme Herbal Mixture ɛna Thyme HH Mixture no nso ka ho no bie ɛna afei Tecno Spark 40 Series nso bɛbɔ yɛn kyidɔm correct paa. Me Dimafo Herbal Centre, Doctor Thyme da so nso de Thyme de to yadeɛ no nyinaa so ma yɛn a saa berɛ yi yɛn ho atɔ yɛn paa. Ɛna afei ɛgyee ne ho menaa wɔ Nkran ha, na ɛtwaa ne ho sɛ atɛ yɛ a ɛsi apa soɔ no, ɛkɔbu dikyi wɔ Sompa Headquarters wɔ Kumase, 93.1 FM, ɛna Ayikoo, 100.9, ɛno nso wɔ Kumase, Adamfopa Radio wɔ France, wɔn aburokyire anaasɛ wɔn ahenkuro Paris mu hɔ, Wɔn nso kɔgye gyina mu wɔ hɔ. Afei Sompa 101.1 wɔ Tarkwa, 103.3 wɔ Takoradi, 106.1 wɔ Techiman, 98.9 wɔ Sunyani, 90.7 wɔ Nkoranza, 101.3 nso wɔ Dɔmaa, ɛna Mankasim nso, Kingdom 106.1 nso gye faa mu wɔ hɔ. Wo decoder no so ɛyɛ Sompa FM. Saa nso ɛna Facebook no ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Ɛna YouTube nso ɛyɛ Sompa FM Live. Afei wobɛnya yɛ tie bio a wokɔ wo TuneIn app no so hɔ nso a ɛwɔ hɔ. Ɛna iOS ɛne Play Store hɔ no nso no woduru hɔ a ɛyɛ a na wakɔ downloadi Sompa FM yɛ app no wɔ hɔ. Ɛyɛ Sompa Online. Ɛda mu dendenden ɛwɔ hɔ. Afei www dot sompaonline dot com nso nsɛm yi yɛakrukyɛ ne nyinaa de akɔgu hɔ yɛ a biribiara nso ɛkɔ yie paa ɛwɔ ɛhɔ. Na wo messages kakra yɛ a wode baeɛ no Hajia Special Local Foods adaworoma nti yɛnkenkan ne sei mfa ma wo. Na Justice Owusu deɛ nie no ɔse wɔnimɔnyamfoɔ Katrina Blekuma Afeku ah ah yoo wɔse n'anisoadehunu de ma mmaa no ayɛ adeɛ a kyɛ sɛ ɛyɛ deɛ NPP foɔ pɛ paa sɛ wɔbɛtumi ayɛ next National Women's Organiser Nana Akua Boateng Ablekuma Central ɛna ɔde ne deɛ firi no ɔse awodadeɛ mu nkyia nkɔmɔ Owura Yere Cynthia Opoku Acheampong aka Sea Gold Ecobank Ghana ɛna ɔwɔ Osu Branch Ayama Akater ɛna ɔse good evening o apam dada na NDC research yi deɛ gyae wɔse yɛ gya paa ɛna ɔmde gu Ghanafoɔ yɛ kyɛm na ɛno nso nyɛ asɛm ketewa ma Kwame Pillar 2 ɛna ɔsɛ ɛ kyɛ sɛ NPP family no deɛ ɛwɔ sɛ mo nyinaa mɔka bɔ mo honam ko na nipa ko kukuru du ɛbɛfa paa na afa nso awie Nana Akua mo aboa teɛ da ase Akyɛm Boadi wɔse wɔhwɛ firi UK wɔkyea Maame Catherine Afeku ne deɛ no no ɛna Ɛyoo yɛdase Masaudu Kumase Bantama wɔse infact NDC reset no deɛ ɛyɛ slogan kɛkɛ wɔ biribiaa ni hɔ nom a ɛwɔ mu a ɛbɛboa ɔman yi. Anuanom a wote yɛn nka wɔ kaseɛ mu no yɛ me.